Aboa ono so eka producers no wadawroma enene yebeka bibi achro na adesuade ewom no ye nyina yebetumi asua eno ti ko Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 eno Facebook subscribe na share na afoforo hwebi na wontie bi emfa emfiri ho na abogafo ade YouTube no enso Sompa TV ko ne ko hwebi subscribe na share na meka Ghana de sie nyina se ebono nwotwe a yenya krado yemotwi ne trada na yenko Sompa TV no yentwe emafidie no na enipa ewoso edemamo eduru sabredia na asanteman atadin se dabrada yenko so no na meka cho se enadwumadie wei no eyetuku chacha enetre na tu atudie na tu yakwa yanim na obi ajesis number so aye krado shengade no obi amiemia said ye beya yetwa obi a na ene de de aba ne kra life jacket ye tonsuo nani a yenkom yetetani Asem Mpe Nipa yetetensuo nani enti ene life jacket ye hye no enya asem ketua kra na watafrija wono ene bechichi fidie ni fruma na wode amame ene anwumrei na ukọ MC a yima aye krado ewo ho ene jo sande obia ejane position awobo enya asem ketua kra Buffalo Soldier bema 10 gramo wobo adwuma nana yaw wono so ebo adwuma nya asem ketua kra na ekoba jesi edu sabre no a MC a wonfa nyoma eni agro David enso ewo TV no so enya asem ketua kra kofro bofu mpa bema so ketua me yipebre na asa ya Aboagye Oforisuo ni tifosuo meti adwam nam de Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so na ene de enya asem ketua ene ene baby yetu akono ano den papa omra samwa empom te say Oforisuo bema me ho den na joda sadia na baby ahihye yi o ai me ho den chen Ghana chocolate ano hwe hwa ni modwudwa en frufru ti me ho den chen Ghana chocolate nyame adom enura so wiemu ye kama midim se bebia na wona wi abo de a no na me wasante ma nura na wiemu atadin te nura de ye kwa abruchire nura na weda no so ye da ye so fifiri bia nto ye na kwa ku shesi we no so ye designer be we Tom Ford yeah and the guasia no Tom Ford and a t-shirt no so we Nike Joe yeah kwa ku design kasa we ade bia wani je ho oh yes say unse nipa de edu me bia de ma hu because o mama ho yin de ma hu bia se o ye o mama cause yolo ne yala ne de ya na nye unse du anadwo bia ese o mo ya obi se meko ayi ya ton mayanka nam na wi obi se meko akoto yala ne bi dabi obeto na ma kokoto na nopa na wi mo ne do na jode asa na efo yala no ya ne nkoye sha o ma wu dada yala ese yala dabi ni pado mama wonza na obaya ene se na oba na o t-shirt so de obaya wonza wakwa ba obi test me se ontuma the way o shi ontuma tale na efese ya na me say GTP for bomb baso na no se madam fi bo Canada se wo kanfo abrewati na me se masa wanzu ankafu bia fide mu abo a wosane no brewati a wona hokwa yakonta na ne dia what the stamp position na dimayaw na wasa fa kire ene akasa se he munwa ba me de ne hya mo sa momfa emu de mu pa bia monye no ne mu ade ba ko na mo nkon ye se akonta yate akonta yate edu hwe no ko o pro ne yi o kire bi agudie o so hwe me ko so ntime ncheme o kire me hwe o pro sa so ntime nche no enti sa enti be ma na kanfo ya bro tiam pa chopi obia dagai back ho obia sanse da my late eduru ba bi na se wo wia obesi forma kodi dia unzu osisu no ma no ye mistake ezanka mani binum because kan ma de enyo ba bia na enye mani binum pokwa bra odifo ne pom te say ni gueni yakwa ba na jo wadawro ma ye gueni ya
ka ho ti ye hwede nyame be ayo okay Abrotia Ofoso bema ma mitia bibia bokode nyame adom de nyame be ya me ano aye me no nene no wai bo adwuma say ye nam aye de yaso ne ye ni nyina ye hwini nyina ne nam nene mahuso ye nsem churu ni Ofoso ya san so ane ma ni ye ntimi no nam dada ni se nene odi nyoma bia ka ho ma mitia na odi nyoma bia ka ma me amasuro wo na won hye da ni me ye ka afa ni wo hu yo kata chawa kire madwuma ne ye kata chobe mambedi wada se bi yes ye je mo phone so ni nyina afi mo tra ka mo na wo boys ansa ma de ye ho akwa adoso enti se mo mema no o de esa hotia o anim so me de nya ba bi timi de choke enti me sha ka ba ne street sha street ya mi sha anda ba mi ensa wa asia ba bi am pesa me de phone so gu bia no de koboso a ebe fun a de koboso adi mu fun oda ya so ya de ndokro share ma se ba bi epupu ne ndokro dada won ti to fo so e fa kwanya wo so nka nche wo mu aya na nsem trofo ba wo mu ha e na mu ya jime phone so obi anum ni phone re ye na ye se ye nya ni ye se betwe wanu asem a wo ni wan ye betimi de atade buttons kora record go dia wo munya na ko police me ka se ye ko police inspector bi o ye wura ho o se mo fa obi anfa ni phone basket near the bucket bi aba ne obi ade ni phone ato am se we na oji yi wa share me omo no asemi dia say wa mama ka nura na me take mu na mi hu ade bi on say plosifo ne yenu anu plosifo ye nchia omo nyina omo di dwuma so eya na omo ginagina omo bobo barrier na omo ejinagina na omo eya na minim say omo cheke ohun say bia bibi boni bi wo bi kemu a na say da ya omo ye bi no mo ye na say uduru ho aka no ya de touch no hwemu say ya ne ye say eno na ne say ya na so no ya na omo the experience o say obi wo ho a say bibi boni wo ka ni mu a eno ko ne wanim no omo hwe ni nyina kwan bi so no mi fi say bi a enka wo mo ye search na wo mo check de wo mo check ne ye on say experience sometimes obo wa nim sa akroman so onche akro ayi akokoba nti on say bi on so sometimes e ma no me ka say me water chi man na say wo ba ofen so side ho omuti me ka say me ma nyina mu nsi form na ma no so ye bag sisi na so abele wati am wotutia bi edem obede na wahu say manimu de ohun manimu amanim ye mobomobo but e bi nso so adwene ni esuban bi ekita me na nye nti no ye bo won mabaso mu di dwuma so na emom ya na omu ahwe ho no susu ye di amai because sometimes enkura na kola na ye de weapons siesie nkwada ho we bon so de ahye ne ho no de nti akwara de obede na akobo akwara se what am I say on se de wo kan edru me bi ho no ma ya na ye ne nipa no so no police na agina wo do show no bon se de odia chire no o mu nso mu nyentem yenko nenso ye nia nso mai yenso ya mai obi wo ho de wo kan touch o de hwezi ya wo kokko na nipa no wa chi akwara bi kura hye ka boot abede no eso ya kura ya police fo ye check ya ye be sa condemn wo mo se mama traffic ache eso ya nia no mo boy ni o me say eno anam ni post ni bi na nam na udim wo mu kwache nkofo bi na wo mu do no mu nhye uniform nti police for no kura nim se police for the tete car nim ye no mu tete car nim ento mu do sata no so nko mu gina hwehwe kan nko be nya sa ne me ya me kan bi wo but omo ye ya na say nko okay sa ne say ni pa bone for na timu akwan bi so manya kwan a omo kodi omo ene bone sem nti ya na omo adaroma wo ma hwe ne ma ye di ama ya boss is original commander ya nchia aye ye friend saying supo ye bo asia ma commander ya ono wo so ame ye municipal yes one ne mrantie ni nyina one ne mrantie ne maba nyina ye chia wo mo di dwuma so ye nko wafusa wa wase adaka wase wonka konkotema mini wase abetie esija so na enafutu sem Osei Aboagye mene mapamfo ye de ebre wo ne se yihu efiri wo mu yimu ehu eni suro efiri wo mu wei eni afutu sem no litiri asem eno no na wodofo eduru babia ehu ese ya de yie pa eturu babia suro enso etumi ma enipa entumi enkonkai eturu babia suro entumi ema nipa nkofa de ese wofa wodofo enti ene ye yihu ani suro afiriemu
ye hu ani suro afiri asetenam se saa wiemu die a ye betumi adinkonim ekwa bi so mre bi katacho be makana sembi se abrantie bi ana wo kroketwa mu na wo mu edi agro na eye anwumre onse anwumre so kroketwa mu no ya na kwokọ no ne pilolo no ya na omu dibi ye pa enunti achinyegye bi ekọ no na ewo se abrantie no yese se wotumi ede franka bi a omo abobo na wodi kosi enne bi omo bodin so a ekwa bi so no ombeche na de na empokura no ya bona baso se seven previous abo bema enunti abrantie no eye obetumi akọ na wa wonim kroketom ebi susu ntimi wesu betumi ene na chitaafo wa ha wesu chitaafo na ewo se ode franka no ekọ na odi kosi enane so na ena mekan nyese bia wo piase ho ano ho ana de asi ho wo mo abopani bia wawuo na wo din pa na wo ye kukrodurufo na ehu eni sa papanim se wo de franka no ekosini nan so a eho ne ebewu se wo bema odofo tafo sie ha na wunsuro na kroketo mo sie no eho ko ohu enya asem keto efrise ewo wuram kakra yei na akra abrantie no ekọ so na wo frantoma na frankai ekura no na tim no wura sie ye ho nyamia ne no kura nim ni abrantie no enya kokoduro ede franka no ekosi na no so na se wo de franka no esi na no so no na ntuma na efura no se wo di emia kofom no na ntuma no so emia tuma no so ekwohye fom na chese wo di si ho wieye no ahopeprem abrantie pese o dimrika na ni otisi kwam dia na dwumadi om de hye ne nsa na chinyigi aba ho no wadi nkonim afei abrantie na etwe ne ho afiri tuma ni mu a eje na ka hoyi na chese franka no kra no a wadi kosi ade no so no kra no anye ye eno tie kwa bi so no na brantia no se enye hu a ewoni mu a wo kwasie ye wa ye de ahye omanfo bim se wo kwasie ye a wanhwe ye a obekwa akohye nipa kura wawuo no a kasie ye sei no bia bia eho dadin efiri se wona wonim awuo nim katato ne mpokura no kukuru bia eni ho eno ti abrantia no da ye so ene akyinigi a wogye nyina no se ade akyen ye wo kwasie ye ho no na entuma no ena wode abano ene franka no amia se eno na eya abrantie no saa eno ti ekwai bi so no se enya ehu eni suro bia na wa brantie nim anwumre no a na kasieye ehokọ enye hunkura enti odofo meka mana kwa akusisen wo bi biada wonne obi etie obi biada wonne obi eye adwuma obi biada wonne ne ba etie mesrese eduru babia ma onfa ehu ento akoda ne so na onfa suro enhyenimu wonofo ye kire mama na kwa akosisen eduru babia se enye ehu bia da obi so a enka odin kunim ewon sohwenim enye hu bia da obi so a enka adepa bia na ewo se wo pia nadwo ekokofa no ka otumi efa mani firi ho adenti ena wo maami firi edwaba na yesi kohyia no kwan no wanhwe akan mu kwafo ebetumi aha no na wo se untumi nko yemusa se ka ye wi aka betumi akwa ana enuti eduru babia ya na se wo nante anadwo a kwa bisuo no ya na ehu enhyeda enim senye omanfo bi ena bekeka nsem bi se emre bi yekumobi wa ha emre bi ye wo bi sikan wa ha emre bi asem bi esi wa ha yenkoda abremu no saman bi chi wo bi wa ha enka ehu enhyeda enya de bia e wo se nipa ye sososo wodofo wudi suro ehye mu ana wo batan eduru babia ekwan ene entetie bia wode wo ba efa so no
susumani nsuro susufa ehu ehya obanim eduru baabi a ehu a wodi ahya akoda ne mu nti no wo hu wa na ne yam ahye no etumi ma akola ne nyini kura eye basa bema bi wo hɔ a wone ne yere tia wotimi di hu ni suro hye ne mu sani kru anifia ne nkomodie nko sani kru anifia sɛdeɛ na ho keka esitie no wo manfo bi a wofi okura no wotimi ni wo mu edi nkomo sɛ ohu sani kru eba pɛ na ofiti ase moamoa ne ho enam esuro ani hu bi a wode ahye ne yiri ne mu ntia yemu sɛ emfasodeɛ anaasɛ deɛ bɛn ɛna wobenya afiri sadeɛ weso bɛma ehu ani suro a wode ato wo yiri so nti no wanhwɛ ye sɛ wonni fie na bibi ɛyɛ wo ba ɛbɛyɛ den sɛ ɔmanfo bi ebetumi aba bɛboa wo efiri sɛ ompɛ sɛ wo yiri ɛne wo mo maka no kora bedi nkɔmmɔ wɔdɔfo ɛkɔkɔba ne saa ɛbɛma awadeɛ no ankasa no eturu baabi a wanhwɛ ya nigi a bɛma na wɔba ebenya wawadeɛ mu no ɛbɛsesa efiri sɛ ehu ana suro ɛhyɛ wɔba nim ana bɛma nim adentia bɛma no wɔba no na tɔma ne die wɔse mo ne mma bia ni nkɔmmɔ ɛwɔ mantam hɔ ne saa yɔ no nti no ɛmoa bi kura no ana bɛma no obi ba bɛpɛ no a wɔde ɛbɛma no adwuma bi a no wɔde bɛma bɛma no nti no ɛnam deɛ ne yere ayɛ mantam hɔ na wɔde suro ato ɔmanfoɔ so enti no ɔmo nkasa ne kuro no enti bɛma no ɛba bɛpɛ no no ɛntumi anyɛ adwuma ɔmo ntumi ankyerɛ maame paapɛ eduru baabi a sɛ wo ne obi ɛyɛ adwuma wotimi sɛ nipa koro wɔ nim adwuma paa adwuma wo ne nipa koro yɛ no nipa koro no wɔ nim adwuma na ɛnam ateatea ɛnam eduru baabi a nichibuo ɛnam eduru baabi a ne ye bi a wo yɛ kyerɛ akɔda no nti no na ko betumi give out the best na so ehu ani suro bi ade ahyɛ ne mu no nti no akɔda no ntumi anya adwuma yemu sa ne sɛ wo wɔ hɔ adwuma akɔda ne bɛyɛ no eduru baabi a ensɛm fata uni hɔ so so a wotumi yɛ ne yie paa ɛno nti no wɔn a wɔkyerɛ wɔ manfo adwuma no yɛbɛsrɛ sɛ ateatea ɛne ehu ɛne suro bi a mode ato nkɔda ne so no nti no ɛma nkɔda na adwuma sua no koraa no wɔn ntumi ensua ne yie sɛ nkɔda no a wɔwɔ saa tebea wɔn mu ɛne yɛbɛdi adanse a na anwumre yi a sɛ hu no ɛba wo mu saa no a eduru baabi a yɛka akora wɔ sɛ bo na kyerɛ sɛ hu no asɛ wadwene koraa efiri sɛ deɛ obɛyɛ bia koraa nsɔ master n'ani deɛ obɛyɛ bia nsɔ teacher ni n'ani adentia adeɛ no ka wonim paa na so wo ba bɛkan ateatea ne ne yɛ bi a ɛnsɛm fata no nti no yɛsɛ debi ɛno nti wɔdɔfoɔ yɛka kyerɛ teacherfoɔ nyinaa ɛna anwummerɛ yi ɛsɛ yɛka kyerɛ wɔn a wɔkyerɛ nkɔda adwuma nyinaa ne sɛ ateatea no adwodwo no ɛne suro ne hu bi a wɔde ahyɛ nkɔla ne mu nti no nkɔda na adwuma yɛ no wɔn adwuma ba no koraa no eduru baabi a na ayɛ bisi basa ɛkɔba no saa no a wɔn a yɛsusu sɛ adwuma no koraa no sɛ ntifu ni wɔn apagyafo ɛbɛtumi atoa so no eduru baabi a nkɔda no adwuma no ankasa no na ɔmo gyegyae ne nyinaa ne sɛ wɔkɔ adwuma onya nigye ɛwɔ hɔ enti ɛnɛ amasterfoɔ nyinaa ne teacherfoɔ nyinaa no yɛbɛsrɛ mo sɛ ehu ani suro bi a mode ato mo nkɔda so no yɛbɛsrɛ mo sɛ na anwumre mo mpagya wate na mo na wɔdɔ adi mapa na sɛ yeyi hu ani suro efiri yabrabɔ mu a ɛbɛma enyoma akronkan kuro bia sante kɔtɔkɔ sɛ wopam ohufu a woto ne bɛma ne nyinaa ne sɛ eduru baabi a wotimi sɛ akɔda no deɛ woyɛ no nani ɛnhyɛ danye ho da bia wɔyɛ ho dako esan sɛ ɛbɛmee no nti no wobɛti dwoyi na sɛ woyɛ teacher ni anaasɛ woyɛ kyerɛkyerɛni a wokyerɛ nkɔda adwuma a wanhwɛ ye dako no akɔda no betumi atene ne nsa ɛwɔ so efiri sɛ wahyɛ na woroba ama aboro so ɛna nwumre yɛbɛka kyerɛ wɔ bibia sɛ wɔn kana koma ɛmfa ɛnto ne yam na ehu ani suro bia yɛfiefie mu yɛpɔta mu
ya sorim ani ku ahodo a yatete no yade atoto ebinom so no yɛhwɛ sɛ yɛbɛdi wɔ mu ni yɛyɛ no saa ɛbɛma abrabɔ a yɛbui ɛnkan korɔ ebetumi abam na yɛn nyinaa yɛnante sɛ enua ɛne adɔfoɔ ɛyɛ me modɔfo pa Osei Yaw Aboagye Oforisuo ne tin Oforisuo ɛnam de afutu sɛm wei ɛde ɛbrɛ wo ɔmna samwa ofo ɛdase yɛnkyɛ yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ sɛ nanso yɛ dadwoa da nyame de adom yɛn adwoa da nyo saa nanso nyame de adom yɛn nti woyɛ ho hwɛ nyɛ ye ɔmo na hwɛ yɛ so a na wɔtwe yɛ twa mu yi etie yɛ ne ama yɛ kɔba yɛ a ɔmo asan twɛn yɛ ama ɛnɛ yɛahyɛ aseɛ da ɔmo ase da otwe deɛ mpo Nyankopɔn so ase so abɔ yɛn ho ban nyame yɛ adom a ɛnyɛ nyame anka mɛka sɛ naano sɛ kwasiada na memenda no kwasiada no nyame nko anka memenda no nka trotro driver bi nka wogya me kwan nyame di me ho afofi paa wɔ Santas runabout ai because yɛbɛserɛ adriverfoɔ trɔtrɔfoɔ no mesrɛ wɔ mo sika no ebinom Nyankopɔn wakyɛ wie because baabi a na mebu asi mu no na nka obɛtumi atwe ama mabu asi mu sɛ na ne break nyɛ nti wɔde bɛsɛ me kaa n'anim banhyia nka Awurade sɛ dan no deɛ abubu koraa no a nipa no deɛ sɛ bɛyɛ te ase nti yɛda Nyankopɔn ase sɛ nyame ayi mafiri mu Oforisuo ɛnɛ hu ani sura asɛm na wokan saa nkurɔfoɔ no ɔmo yɛ ntaafo na sɛ wankyerɛ mu yi a wobɛka sɛ ne nyinaa yɛ pɛ ɛsono hu ɛna sono suro yɛnwia yɛ asɛm a na wokan ampa yɛto challenge ana yɛde biribi too so sɛ wo a wobɛtumi de flag hwɛ ma menka asɛm kyerɛ na ano ne yɛyɛ topic bi wɔ ha sɛ de ɔbɛda asieyɛ ne adeade yɛwie no nipa bi san fa akyire bɛka kyerɛm sɛ o ɛnde na yɛ topic kɛkɛ hwan na ɔse ɔwɔ akukuduro sɛ anadwo berɛ efie hɔ na ɔkɔ sɛ kɛtɛ ɛwɔ bam ɛka bam a sɛ ɔte aseɛ na wada na wobɛda kora na waka wani agu so Oforisuo yɛnwia bɛrima no wɔkɔɔ yɛ o ɔkɔduru hɔ wie te sɛ deɛ na woka no sɛ woamfa flag ansi so ɛdɛn na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛda yi wokɔ hɔ yɛama no flag na wɔde si fam no na ne ntoma no ade ne kɔsi so na ɔmia so hyɛ fam na wɔwieɛ no ɔnim so wɔwie de sɛ bɔɔba ɔtu ne nan ne ntoma yɛ na adeɛ akɔhyɛ fam yi sɛ na adwene nyinaa ne sɛ papa no owuiɛ na yɛreka n'asɛm no papa na asɔle a wasɔ ne mu in fact ɔpere papa wɔ nano so ɔpere ehu obi akɔgyina adaka mu enye hu anka sɛ ko betuma akasa adaka mu kɔɔto adaka mu me say obi wɔ the prison or the prison ehu nti ɛna ɔda hɔ because n'asɛm no na ko betuma aka Oforisuo yɛ kan ma me ka asɛm yɛwɔ office bi wa wuduru hɔ a wanhwɛ yɛ ehu nti wonim sɛ Oforisuo sɛ yɛdwale akwala yɛ nanam so minim so hu saa de bi da yɛdwale akwala nsuo hye tukutukutukutuku yɛwie a na yɛde nsuo nwu agu no wobɔ sakwa no ɛsɛ wobu so ɔmɔ ɔmɔ sɛ dabi yɛpɛ sɛ ehu ɛwɔ ne mu no ohu sɛ waba wiase oyi hu ne firi ne mu bɛrima bi pia bɔnten na wɔba sɛ ya na ne mɛ kɔhyehyɛ mpaase ɛno yɛ suro ehu ɛyɛ baabi te sɛ Oforisuo ma bɛka kyerɛ wo sɛ ɛnɛ yɛsɛ akorɔmfoɔ bɛba wo so o meka na ma bɛka kyerɛ wo nyame ampata a ɛnyɛ hu a wobɛsesa wo yere ne wo ma ne wagya padeɛ nyina firifie hɔ agya fie no wobɛkɔ aba ne obi ansi fie hɔ ɛyɛ hu suro deɛ bɛrima bi ne yere ehu ne sɛ ya na ne yere pɛ baabi na ɛdan iti afa me maka saa asɛm mo sɛ ɔbarima bi asɛm bi safo na ɛkɔnwa asɛm bi pono ɔbarima bi a wobɛfrɛ adwuma ba na wobɛtu kwan wobɛba na wo yere ɛte sɛ dada ne na ne yɛm bɛhye ne bia no wodi ɔbaa na wu anaa wodi bɛrima no nso awu ehu nti ne suro nti saa na ɔma ne ka bɔ ma obi wɔ kora ɔne ne yere da kora wɔkɔ ne kyɛ kora no na osuro
ehu ni suro no sa nkrofo ni mienu me se wo bi wo ho a wo kɔ ne yire nkyɛn wɔno akasa de akɔfie akɔyi ɔba ho ade amane ne amammerɛ anaasɛ ɔba bi nso sɛ beni kwan ba wa no anadwo brɛ ɛno ne yɛne o ɛno ne yɛne wo kɔ ne ho kura na osuro ehu akuno because of ɔde ne nsa akɔkan bɛman de wo obesi ato akye na am wo kwan te sɛ jata ehu ade so atua ka wo bi kyerɛ akwara adeɛ teacherfoɔ ni binom ntie akwara bi wɔ nimadeɛ paa so kwan yɛ bɛfa so a yɛkyerɛ no no ehu aku no nso obɛtwa yɛde ntoboahyɛ nka obɛtwa mɛserɛ ɛnɛ topic no ɛkyerɛ fa baabia ɛkɔ baabia akwara bi wɔ hɔ koraa woyɛ ne kaaka yɛ ade ne wɔ hu akwara bi ɔto ne boase ɛma na otwa ehu ne suro ne deɛ ɔfɔ so sɛ wowo ba ɔhu sɛ ayi me nana bi na odwale nkora na wokɔ na odwale akorɔfoɔ so ogyina wa wobɛso ɔsɔ akora ne nan sɛ ya na ɔde ne ti aba soro na wawoso sɛ na wato no na wasɔ no bo sɛ akora sɛ ya nanana adan ɔsɛ hwɛ mepɛ sɛ ɛhu sɛ ɔba wiase ɛhu ɛyi hu bi firi ne mu bɛrima bi tia nsuo mu a ti ne ɛse bɛrima deɛ nsi nsuo mu ansa na ɛdan waham ne nyinaa yɛhu nkurɔfoɔ no bi a yɛbɛserɛ ehu no ne esuro no ɛwɔ hɔ ne yɛnsusu ɛne yɛtufoɔ ne yɛtufu sɛ otikyɛni bi wɔ hɔ asɛbe wobɛhwɛ deɛ wɔyɛ akwaraa no wɔma akwaraa no nya ne ho abotrɛ anaa akwaraa no nya ne ho nka deɛ sɛ ɔka kɔɔto bi a wɔbɛakɔ gyina wobɛhu sɛ de wei yɛbɛsi frustrate ana yɛbɛtaataa wo no asɛm no paa ɛsɛ sɛ woka no ehu nti na wakɔka asɛm bɔne ne yɛde wokɔ yɛbɛserɛ yɛn nyinaa obiara ne ne lem deɛ obi nim no yɛnkyerɛ no na wiase nyɛ obi deɛ onim no nyɛ ne obi nim na yɛhwɛ yɛawadeɛ mu yɛyerenom ne yɛkununom ɛkwan yɛbɛfa so ne ɔmatena ɛma sɛ ɛhu ne suro no afiri mu no na ɛduru mmerɛ bi a yɛana ahomete Oforisuo yɛana ahomete pɔkwabena bra wadaworo ma sɛ suro no ɛne ɛhu nyinaa no ano ɔdene na suro no akɔyɛ ebia wo ne oyere ne ɔma na wokɔ wo tifi na wɔn sɛ wɔwɔ ɛba mpatwa wate ase na kana bi ɔte ɔma ntem ya sɛ bia ɔfa area hɔ no mo de wi a obesi arɔhyɛ aba wo so wɔ aba bɛka no ɛno nso ɛyɛ suro anaasɛ bia wɔ no mo anabo sɛ yɛsɛ gyata bi atoa hyɛ nkurɔfoɔ bi so anaasɛ nkurɔfoɔ gyata bi ba area hɔ ɛno nso ɛyɛ suro anaasɛ ɔbɛte sɛ yɛsɛ ako bi meka sɛ Gaddafi time no 210 ko 211 no ntɔkɔ esi na akɔyɛ suro because of bomb ne itu ɛtotɔ tuntum na akɔyɛ suro meka yɛ secret baako bi ya mpapa de FM ewu yɛ nyɛ no pɛpɛ ne FM kon but na no so ho adwentwe so ka opa ɔsɛ ka ne yɛ wo bambu nan me beto me da bi mu da it is a bambu na me papa yɛ na ne yɛ dem no saa tam so me papa ne ma me da akiri na curtains no esen mu na yɛ gu ne sei sɛ ne yɛ ne primary ɛnne da wada bambu no so nyini kama yɛhu no de yɛda mu hɔ na yɛda hɔ kama na one day bi ana me sister ebu wura dem hɔ no na wo se bi twikɔ on se obetin senti me se bi gate na se otwikɔ na okɔe na wo papa man na se wo se primly aboa kɛse bi da ye bambu ni mu na wo se ase be na ka wo se enti ye kɔpɛ duatente bi mu no ekɔgyina chi bi mu no bra na tumu se ujafo oni ata dem wakyɛ tina ɛwɔ sɛ ɛkɔba sɛ yɛde gya ɛto saa bambu dan anim bra yɛde gya tom ma aboa ti gu dam dan kora adwiri yi kɔ saa ata ne yɛnsi dan kɛsɛ sɛ bɔtwɛ a ɛyɛ ntwoma dɔteɛ ɛyi ne pampuro de kyekyɛ mu no atakwame dan ti adwiri yi hyiaboa no ɛma yɛ fɔm dɔteɛ foforɔ si daa no meda behu ehunti edam obi anabio
Sadam ho. Obi afa nneɛma anye. So obi di nneɛma bɛkɔ ogu dem de go proti bag ni akyekere. Say kolak bag. O fa ko bi ko usuru say. Wodi bɛkɔ akɔgum na wo ko ho abɔ na yɛma hyew. Adani hu di aba so. Enti suro ni hu di e. Ebra menyi ni se yetufu di na so nyaize yetie yi. Ana se ya problem bim ti se yesuru ho ya. Ye boboto pepepepe. The kosem. She me free adwuma mi apa na me ti se me janse so na se me kɔ abla. Eto dan ma jo so ogum ho. Ko nyize. Bibi anya yese obehia wo ankasa wo fa asketoa. Na odi ni nam dɔteɛ betia wa. Tina bohu na di suro so ayde apa. Enye bete. De to so bi osusu ye. Kane no ne yesuro so jespa. Kane no se wo hie so jeni se okwa. Wa utimu se so jeni a obai ana so jeni a obefa mfikyire yi. Bra babia se ama because the way so jano ye di hu any suro eto yeso se so jeni de ohun na dwane. Ene nyina wo. Ene kwa de oma perform kakra. Ene de utimu so jeni na wo no akasa kora tima che munya be ma na ho ye. Na ka compress so jalai ene prempe side we wo bitma kofa ho. Ene obi timi kofo su kwa koto so jatade ne che na odi ha mafia na okọ na kan ne wotimi. Ewo ho emu odene na mintimi hu se men kase betimi ye fra kuma mo bi ko me kasa kora so amigina yi mo akodo so ehu kakra eso metaye o ka se mbeka cho se mi fie mi wie ye no premle na mi hia no ye wie fie na ye tu akum apake na manyina wie hia na premle di ka afro adena be gudem ho isu mi ni hwe kobra ne pake niem afi na bibi kasa ase metini se bibi kasa eti ko ba bia nkra no oso mo nkor bra de kwase muni ehu ni suro de yesre ye ho ye de ye ho mi akasa kwa mi se sane ma ni free because abo premre eni sa kire bini no okay ano odene eti ehu ni suro de ye betumi ayi enyemu okukuduro se de me nyo omra se mo ka ye to akora na ye hu afiri no no na emum agisa abo na ba na wakuochi ansa na wotimi agina se ehu ni suro no uyi ato atwene na empofru mi de ano edene me that's pa Abrotia Afọ so be ma Bible atwe no wo Revelation na said this empty aduonu ba kunchichemu nwotwe ne se ohufo we on hye ne soro ahemem timi hu sofo na obi sofo bi na okasa se wo sura wan hwa onko heaven Bible na me na make ewo anu wo fan oh Revelation I this semeti aduonu ba kunchemu nwotwe ho no wo se ehufo enhye ne osoro ahemem mo dable ne wo jata ne yem ba cho boy bi baba odi ohufo ka ho anti se wa wudi animu no edom eso safo hene na ose ehu woni mu bre ya ye kasa yi a na ya asem sebe ai onko no nsa amra biem na ofo so be ma ewiase abrabo na ye bo no se wudi hu ehye wo mu a bibia ni ho a obetimi aya ama na ye ye ete said ya wo kwa akotwere nsohwe na wagye atom senso we de mintimi o na teacher ya na asem vigilator ya wo misuro no wo be kwa akotena ho fifire betewo a wo na abewe nsoso no efifire be sa atewo no wontimi nya exams no nsoso ntwada anytime bia e wo se ye courageous ne ye nya confidence e wo ye mu se ade we ye ame kwa akoye metimi aye wonim se hu nti obi afeli ni nsohwe ehun ti edo obi to probation e wa adwuma bi mu say ye so na hwe bia bosome miensa esan se ehun woni mu nti no wakototo apapa so ehun ti yankasa ye chief producer bema usu kantan kraka wo meto nyoma mizo ensha Asem Mpe Nipa ni monyamo a Dr. Blessed Foster ba bia obi aye chiaw obetina se doctor huhu nti no wantimi antonyom no ma ya weye obra sabwa so kai eti ehu de sa wodi ye bibia wo wiase a enye ye agidifo ye se ye esua Kristo dia a Kristo ba wiase no na onye ehufo ugo jina po apeten ugo jina rade so for aka
Blame kum do na. For where the could be clinic work test on and I'm me answer. My comfort is a crowd or that by side or make acquisition. Eti wa wade ya kum dudu na now ya so for jira puppet ya dom di wechi na say ehu wo mu na bible say ehu for nche na so imemu a eno de ya asem say of so da eno na ye eyi ebetwa mu na make a kire wo bia say e wo se wan kasa no wunya ni da so wo nyankopon mu na wo si wo bosa ade bia wo ye wa ablabo mu no wo be sipi na wa ye e wo kokoduro so emfa hu nhye wo mu of also the my example is say okono once all the kokoduro na call you okoye na ehu eso ni mu wo ni nti no wo be hu sa de na oye na wo se ko wi ane so wo ba be jinku ni mabotire no na so ehu nti no wantimi anko bible say adwuma yesini ni akatua kwa wakọ ne nkyerɛ sɛ wakọ akɔyɛ adwuma na wie enti sɛ wantimi afensi ho ama na wontoma ba ya wagya wontoma wo de ya na sɛ wokɔɛ no wa ama ne ye awurade enti me ka kyerɛ obi asɛ yesu kristo ni edi n'akyi Barnabas mo eyebi yecheche edifo ne asofo mpanyimfo bi ya yebo wonom ntrane bi okra yese mo Yesu din kanya mesem ha senom nanso akokoduro ya wonya ne anidaso ya wonya wo Kristo mu ntino wokoye okodi nkonim so wo ho enti meka manasi se ade bi a wo ye ne ewia wo yase no fa akokoduro ye na yi hu efefiri wo mu Hebrews 4:16 kan se mo se enti mo ma yemfa nam ne mo ma yemfa nam enam emra no adoma hewa no anim ma men kan we say English ne eye me dem mo say ma men kan English no was be strong Deuteronomy 31:6 no krampo ne be ye eyi ama me o say be strong and courageous oh mo nye den na mo nye nam o say mo nsuro na mo ma won hu enye mu hu enti wo ye sofo na premier be ye bia bonsam kra na e ba be ye wo ba ma bonsam sa na enya ne kwan no bible say ma ye mohu ma ye nsuro wo mu ai down with them washing premier ma ye nsuro wo mu okay okay and to this this is obi anya gogodo okay 0551931931 0551931931 ye hu ani suro every mu as the troness ya kanono ye suro every mu efri se wo kopa adwuma kurakrata na se hunu suro wo mu a office kurokura untumi enko 0551931931 0551931931 0548931931 hello Oforisuo yey kropo twedi apada roma na da na the news now the Friday now that way so Friday oyibo no oh me feel news mami tia krio ni nyina ya joso mo boy duma Sompa de mo do wa yesu ye ni ho na se na o kan ye no mami tia mi boss ke e bu gas and oven yo bi a boss mi tia hu die enye especially school for class on the exam day ebi wo ho a onimade o da ehu na ese ni mo hu police ni tesi a de so tro no awa kotro na wati ti yeyi ehu free emu na nya kukuduro wahu ukọpẹ ni be ni mu kula na nya kukuduro na odi wura office no kula adwuma na wo pẹ no o sabe tini aka ehu atitiru na wura ho a wo be da anya adwuma ye ni papa so fo wo ho a etia no okay hello 0551931931 hello udin baby afrefri Oforisuo waju ma jeso panipa chia mu nyina ya joso oba ka akucha de efe Boniface ni kasa fi Paris Kenya okay ihu de kan nipa ya setina because ihu na be ma kama ni nipa we bunza ho obia be twa na ni amenechi kama be twa na ni amenechi nipa so be twa na ni amenechi because obia so obia na ihu na ma brand TV onya konya wa betray ezu adwuma na wanya wasa hoye
na zuwa adwuma no yɛsi a mehyehyɛ no ho ama na yɛte sɛ adoe na yɛsɛ ɔgyegye amanfo ani wɔ hɔ na yɛgenerate sika nti ama no 6 months sɛ wɔtumi yɛ wie a ne years na ɛwɔ ne visa no so no wɔmbɛtum akɔ mfie du na yei na aberante yi hyɛ aseɛ na yɛ adwuma na ɔhuri fie a na ɔkɔ na ɔba ɛna dua yi baako pan no ɛpan no gyatagu mu na ɔkɔtɔe nti ɔkɔtɔ gyatagu mu na afei buoi na ɔwoo mebɛpɛ biribiara bɛdiɛ no bɛyɛ dɛ nenam na gyata no baako bɛn no a ɔka kyɛ moano tom ɛyɛ nyina yɛ Ghanafoɔ nti ɛho akyire no mu nti wonsu a wosu no gyatagu no nti yɛ disqualify no nti ɛho deɛ yɛnyɛ mfiri mu. Okay. Hello. Okay. Yay. Okay. Yay. Ayere. Ahiri. Lele. Na original Nigeria with the contract for Kuchina. I am just ready for you. The lament of the Maybe the kid. About my time, but I don't for budget for her. He has to be a fun boy. I thought more the day. Oh, can be him. No chap, and sitting properly. Don't get me only that thing. So I could have been so bad. It's a I can't hear you more. It's a fine. I'm sure that's all. Can't tell you. I'm going to do it. But I'm not going to try to do it. That's what I said. That's all. I'm going to go to the that's lines no obi abaso ana hello yay adwuma dase me diary don ken kuma so official taxi that you run about okay na me ko yes na me change na kira bi to the schools okay regards to the papa we are seeing now so I'm all like you also yeah we don't say any part as a who go another one like go to which you part of the nine we go to the impact do ma no one say no go do sandia you may ask na me go try aka na me ban get my game so when go ba for the sandia let me say look at the more na ku ko na vim na fajina na anybody problem hekta ya ho na wa na ku so na ku ka pa so a enu ababu na ba bla bla ko yiro ya da se okay hello obi abaso enti yenyi suro ene ehu emfamfiri yemu eduru baabi a yena ya yempataku ewofie no na eduru baabi a yehunahuna na yedi ehu ehye omanfo mu no eduru baabi a yenhwe hello Peter azafu moonlight mitiamu nyina o ya jeso na de abazo ye pa na ehu de enkante ni pe dia to ma di husto mu ebe de ya ne duka obi ewu o tie ni nipa no ne nyina ne tuwa wo ni dia go di dia ene eti nipa na wu ukobra ni dia mu ko nsa dia fita bi na tiri we ngira wo de ye ni mirika ko eduka na ntwa go bi na se ho ba enye nipa no a ono no wo ko na bi ba ye say hu na seri mu so ntino ama e ba kana mu ko ni ade mo ye di hu bi abeti ti o me ni so ani hu free mu ye pa mu da ni e fe nyame se nyame di eti bi e bi beri e da se okay hello Osei yay Osei yay ataba
Now, some for come and say, who will the explain? That's the Osei. Me say, some for come. Say, who will know the and 30 minutes and 30 minutes from you? What time love you? With your mom, running. Na pameli da da so. O tigu ye. Hello. Hello. Where we are free with you? Abrantia auto correction. O Jesus. We give for Isaiah tafu abonu mo hono mibutu hu. Yentio. Munyina fanka prinyina so mutiamu abonu fanka prinyina so mutiampa. Ya je wo mo so. Yo. Kata be kazo Peter kan se bon o si obi wu a. Ni se ade bi se dem ani obi wu na konkoda dem won mo. Kata se sa ade chi Kafra kato ne bro na ye Sompa TV na ya toa so de afiri ho na enwoma akonkai kama dwumadie we na Asantemagie atum Asem Mpe Nipa enya asem ketwa kakakra bi na ye Sompa TV na ya toa so de afiri ho ama ya hwefo no so ho atowo mo kama ye hu ni suro afiri ho ana ye a ebema brabo no emu ada ho kama wei ena Asanteman agiatum Asem Mpe Nipa ena sabre waso egusu awutie no na akakakra bi na ye Sompa TV na afutu semu a ye de eba no empempi no ya na omanfo anije hu ye papa enye asem ketwa kra enuti no ye boboa ye ho ne ye hu ani suro de afiri ye mu na said ye Peter kan ye no se obi wu na so kodem ho a wan hweye enyo fita bi kura se crossbar no so wan ha betumrika eno na ye asem a eda epono so no ye hu ani suro enfamfiri ye mu na yenko emfa enko yanim ye Sompa TV na ya toa so de afiri ho an sabre ye boboa ye ho eti ko Facebook no Sompa TV Facebook no Sompa TV ye ma hwefo nyina akwaba eba Sompa TV no so Sompa 93.1 dia Asanteman agiatum ene Asem Mpe Nipa dwumadie no okodum asamo ohwehwe fidie emato mo bidie kopa bibidie no Asem Mpe Nipa yaba yama ye homere so ye papa no nwatwe bapa ho sima baako ewo dwumadie we eso na ye kai obi biada se asisi semapo menteme ho ase ena de bedan Asem Mpe Nipa ye pen poma sibre na ye de ema ho dwumadie we ena empempi no wo manfo japade a akodi bebre no Asem Mpe Nipa ehwese wo beje na wo de ama wo mo asamo abeteneka ewo dwumadie we so saa ena odifo pokwam na David obeteneka ewo dwumadie we so ohene yire maame yabua akua asuama bronya waya abrewatia obeteneka ewo dwumadie we so bema wusu kantanka chief executive producer ema dwumadie we na daroma no ahye dwumadie we kama ne nya bi ede ebedan wo ekoba jese sempre mu bema eka producers no saa na ya mensa abrampa wotafrija wono so eka producers no na bonso ni dehye no kwaku yebo a enso eka ho na dwumadie we ye de ebremu na uko MC ahwa nana ya ewo ho saa na nana ya ewo ho ima ewo ho Buffalo Soldier wono so ewo Dr. Silas Cancer omu nyina eka ho ena omoboa amayedi Asem Mpe Nipa de abrel na otafrija wono ena sabe uchichi fidie no fruma de ma Asem Mpe Nipa dwumadie no kofro bofo mpa ba masuketu am yipebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ninti fosuo mi na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa de ebrewo suadro driver ene touchline ko a ena yenenam enya asem ketwa kra enu ti no de wo ba no enya atrase de wo ba no enya atrase enu ti yemfa feedback emfa emre yetiefo yinada yemfa feedback emre yetiefo na ye kai obi bia se adanu fiada yetabiri asem kase bi ede to ya proso se apapa wo bia frɛ nana akua na wo ye na adwene se wo kɔkye bosia wo papa bia ye frɛ na Akwasi Afriye ɛhɔ na Akwasi Afriye ede mrade to anka no krasem amfa ankyɛ nana akua emom
bosia no ka sɛ wɔkɔgye ntetisika 500 million ɛna wɔyɛ n'adwene sɛ ɔkɔpɛ na wɔde abɛhyɛ ne dwadiem na papa no yɛ n'adwene sɛ ababaawa no eni agyapadeɛ bia wɔde ebesia no ɛno ntino sɛ sika no deɛ ɛso dodo enti ɔmfa ɛma no ɛna ɛmpokura no wɔnyɛ obi ama ne ni adanseɛ ɛma no ɛno ti akwasi afiriye amfa sika no amfa ama ababaawa no na ne nyinaa ɛnkamfo ano na abranteɛ akwasi afiriye no abasiriwa wɔde mfiri aduasa aduasia na n'asɛm nyinaa ɛne sɛ n'ani gye ababaawa ne ho n'ani ankasa gye ababaawa ne ho enti no sɛ wɔpere so na wɔne no ɛda wɔpere so na wɔne no ɛyɛ bibia ɔbɛma no 100 million efiri na komam na wɔde ama ababaawa no akɔ fiti dwadie n'ase wɔhwɛ ne mfasoɔ ɛba so a wɔbɛsan ama no bi aka ho na no akɔyɛ bɔhye a wɔde sɛ ababaawa no yee awurahosɛm o na wohia deɛ ɛma kani ba yɛ adeɛ a ɛnsɛ ɛmfata na ababaawa no agye peneɛ ɛsiane sɛ ne ho akɔ ahohiahiam ne ho akyere no ɛno nti wɔpene so ɛne papa no ɛdan emu nsam deɛ buburugyaa ɛdɛm hɔ no obiara ni hɔ papa no agye atom so ɔne ababaawa no ɛyɛ biribi na sika no wai wamfa ama ababaawa no na wɔwie yɛ no ɔmaa no 500,000 50 cedis sɛ wɔmfa kaa na kyerɛ sɛ ababaawa no ankasa no papa no ɛkwa bi so no wabu no kwasea ɛno ɛna ɔde asɛm no bɛdan Asem Mpe Nipa a yɛtu no serɛ ɛne abasa ɛda no efiada yɛne akwasi afiri yɛ twetwe nkɔmɔ wɔkeka n'adwene ebi ɛkyerɛ yɛ ya ɛnɛ tape a wɔyɛ ɛde ama ababaawa no ano ɔden papa ɛnɛ akwasi afiri yɛ ne tape no yɛbɛbɔ bi ɛde akyerɛ mo na ya doso nimfo nyini so ɛwɔ ha nimfo nyini aba bedu ɛnɛ no yɛyɛ nsɛntwerɛ adwuma wɔno ankasa no ho bɛdwiri no ɛnya asɛm ketewa koraa ɛnti chief producer ɛhwɛ sɛ ɔde ɛne no ɛbɛba ɛnsɛm bi a kwasi afiri yɛ ɛfrɛ ababaawa no ɔkeka kyerɛ no ɛnsɛ ɛmfata pani a wadi mfinhyia aduosia na wadadai akɔda a wadi mfinhyia aduonu mmiɛnsa yee kameto no so baako nanso so wasate abakyire aduonu mmiɛnsa na akɔyɛ abrɛhosɛm ɛnsɛm bi a akwasi afiri yɛ ɛkeka ɛkyerɛ ababaawa no ɛwɔ afidie so no na abrɛho ɔmna samwa Fosu bema adanu fi adasɛm no kakra metima ka ne sɛ yɛnkyɛ ya hwɛfo ne yɛtifo wɔsi papa no wɔ adujama wɔn adujama akwasi afiri yɛ yɛsɛ wɔ bɔbɔsia paa akwasi afiri yɛ no kakra wɔ no ho kɔla bi kura ase saa no teɛ ne kan yɛ Fosu ɔhun sɛ asɛm bi ne adanse a yɛtwa bi ho de adanse na no baabi a yɛka asɛm yi obi frɛfrɛ hɔ ɔbɔ ne din sɛ wɔn de papa nsa na ɔteɛ nti yɛbɛtena atena kurom a ama papa yi atena kurom hɔ ayɛ saa yɛnye n'akyinyi sɛ ɔbɔ abɛsia bɔ ne drum bi a ɛboa sɛbe yɛ maame nom na yɛ nua maa nom ɛyɛ bo ɔkora sɛbe ne biribi awu na sikasɛm ayɛ dendenden wokɔ ɔmo a ɔmo timi ɛde bɔ ɔbɛsia ma wotimi de kɔyɛ wayi anaasɛ wotimi de kɔtwitwa ho na agya kwasi afiri yɛ meboa kwan a wɔfa soɔ no deɛ ɔde bɔ n'abɔsia no megye die sɛ Ghana mmara no etie wo ɛwɔ kwan bi so because wa yere kora no wa ma ne ho kwan na sɛ wo fa na ɛyɛ rape ɛna sasa nkasa kora no yɛhwɛ kwan a ɔbaa no wɔkɔ hɔ no adwene bɛn no wɔde kɔɔyɛ fine 500 million deɛ yɛbɛtuma ka kyerɛ yɛnwa bɛɛ 500 million deɛ sɛ wokɔ bank kora no baabi a wo save kora no sɛ wo so kɔgye 500 million no ɛho nsɛm no yɛ na nya asɛm ketewa na wo susu ho ankyɛ obi nka wo susu ho kyɛ obi a kɔka kyerɛ sɛ daabi na wanya akɔyɛ ade no sa fine emo yɛhwɛ deɛ bi papa no sɛ 500 no ababa a wɔyɛ anya danseni bi wɔnyi biribi wɔde bɛsi yɛne papa no yɛ adwen but yɛhwɛ papa no sɛ wɔtie yɛ ne a so yɛ panin papa a wɔtena fie ɛma yɛkɔ baabi a yɛde yɛ magya na sɛ ɛbɛyɛ den sɛ papa yi sɛ bempɛdua so obi kɔ baabi wɔde ne ba bɛgya no ɛkyerɛ sɛ papa no onim ade pa ɛna akɔnɔdeɛ so wɔ n'ani so yɛnwia bɛɛ sɛ bempɛdua sa
ye kasa ho fa ne ho fe ade anyame de bɔ ma ebi wɔ no na emom no yenye papa yi adwen a wɔde kɔ ɔbaa yi so hwɛ ne soro hwɛ ne fam na wɔka kyerɛ ne sɛ 500 minya ma wo na emom menya 100 million tete sika no na de ama wo no na adwen wɔ kyerɛ na ne sɛ saa sika no wonya ma ɔbaa yi ɔfama no na emom wɔde eguro no ɛna 7 predators ɔbaa asɛm yɛkan obi bɛka sɛ ebia na ɔbaa yi wagyi ma manka asɛm bi nkyerɛ mɛma sɛ nyankopɔn wanyɛ mma saa ɛna ɔma adwen bɛyɛ sɛ yɛne a medɔ nyame sɛ ka ɔbaa bɛtumi agyina nragaagya nhyɛ aka kyɛ bɛma sɛ wiawia na bra na ɛbɛfa me ka ɛbɛwiawie kɔtɔdwa no makɔ akɔfa ɛma nyimi saa o ɛwɔ kwan bi so nanso ɛnyɛ akɔ akɔba fine wɔbɛyɛ de ne ho ama m na wahwɛ sika 100 million wokaa yɛ yi na wokɔfa 500 tete sika 500,000 50 cities ɛde ama wɔbaa yi hwɛ intervals ɛdɛm ano ɔden wɔbitwe wɔbaa yi yɛse sɛ bi wobɛkum aboa trɔ mu na wakɔdwa sasaduro de gyaa manfa nakye a ɛnam kokoo no ase nkɔ yɛbɛtena kuro mu ama papa yi sɛbi wɔtena kuro mu hɔ ayɛ yɛ sɛ yɛ na ɔde akɔ maame yi so ebi a maame yi de sɛbi ne muamia wɔde firi ne so pɛ anwea na ɔde kɔ baabi foforɔ a ɛnkɔfa asɛm ma Ghana ha yɛse yɛka no anhwɛ yi a yɛanhwɛ ne yɛntwa so a na nneɛma bi kɔwɔ obi ani papa no memate sɛ baabi a ɔde ne nsɛm bi adudu ɛɛtan aha baabi akyekyere aboa no hɔ ne nsa no papa ne bu yɛ nea ana respect yɛ nea 7 predators aha na asɛm ne baayɛ na ano na ɔso ɔbɛbɔ dua wobɔ dua deɛ na hɔ ma menka asɛm kyɛw adeɛ bi a wobɔ dua deɛ a na wobɔ deɛ wɔ mu nyinaa na de akankye na wobɔ deɛ wɔ mu nyinaa de akankye nyɛ sɛ wokɔyi baabi a wo nko ano ɛbɛboa wo na de akɔbɔ dua daabi ɛkwan a ɔbɛyɛ fa so baayɛ kasa ɔno wo kaayɛ deɛ wo nso ne ne kaayɛ yɛ 7 predators a wɔntimi ayɛ dan amfɔfele wo promise ne nyina yɛhwɛ na de abɔ dua no so ɔbɛyi sɛ yɛmpa sɛ ɔno ara na 7 ne ho abɔ ne ho so ɛna ɔbaa wo dɛm ɛna ɔworɔworɔ ne ho ɛna ɔse ɛne me nna ne ma me sika sei sɛ wo so wanka biribi ankyerɛ ɔbɛyɛ a deɛ woka kyerɛ ɔbɛyɛ ansa na ɔbɛyɛ de ne ho ma no wobɔ dua no ade afra ɛti ɔno ne wammɔ koraa no a ɔbɛyɛ bɛma no abɔ ɔpɔmfa nkɔ Hague papa kwasi afiri yie ɔpɔmfa nkɔ Hague baabi ɔde ne nam no yɛnwo o kwasi afiri yie adu gyama baabi ɔde asɛm ne nam no ɛnsɔfo problem yɛho yɛdeɛ de fapem ɔbaa yɛ agya no ampa wakɔ ɛkwan a ɔfaa so ɔno ɔbaa yi daeɛ no ɛne promise ɔde ma sɛ nte saa duabɔ no mmerɛm ɔba ɔmfa nka ho ɛnte saa baabi ɔde nam no deɛ ɛnsɔfo problem sɛ saa ne yɛfa ɔbaa deɛ a Oforisuo kɛkwa na nka bi tetale ho ka bebre tetale ho ne mo adeɛ bia na kwan wɔ hɔ meka kyerɛ no ɔfa nyɛ nyansahwea adeɛ bia na kwan wɔ hɔ womfa ani hahan etimi nkɔ aprinkes makrom de na da no keka kekan ɛna na de mɛbɔ odua ɛna wo maame kora se maame ka asɛm bi sɛ wokɔfa ɔbaa ne sɛ ɔbaa ne maame kɛsɛ akora ne nya ɛti ɛno nso kyerɛ sɛ maame ne sɛ akora ne nye ɛti nso fa na de fudi adeɛ Oforisuo papa no n'ani afi ɔhwɛ no ma bi na dwe mu dɔkyɛ ɔbaa yi deɛ mfa sɛ sika ne brɛ kwa no kɔɛ ɛnyɛ sikaduro na ɔkɔgye o masa wokɔ baabi na ɔkɔbɔ besia ɛnyɛ sikaduro sɛ 1 billion sɛ de ho ɔkɔɔyɛ no wɔse besia ebi ni wa no aka kyɛ sɛ ebi ni wɔ memfa ma ba wɔ deɛ wo se wohwɛ ɔbaa yi ne soro ne fam o sika de minti mfa 500 ma ho emu betuma nya 50 na de ama wo wie ya wo betuma nya 100 wo wie 50 500 Ghana me ba 50 cedi ɛna wode ma no hwɛ 100 million intervals ɛdɛm adan wabunu kwasi akora adan yɛka saa asɛm oyi a na wode nna namba bi wobɛba me atena sam yɛaka asɛm na wode namba bi ɛnsɔfo problem mede wɔbaa yi onye bold ne ani n'akyi sɛ wo nsɛm na ade kɔ sɛ saa ɛna papa na bu kwasi ade a dua na ɛsɛ wobɔ da so na pɛ ɔbaa bi tena na nɔɔma hwɛ gu a ɛna ho kɔ abɛfa so abɛhyehyɛ wote bla asɛm wɔn sɛm ani abere ɔho yie paa na okay yɛnhwɛ na yɛmmɔ papa ne voice ɛnɛ yɛmpia watotototoɔ no yɛnhwɛ na yɛmmɔ voice no ɔbaa na ɔde mba hɔ no a yɛfɛ no sesa no ɔbaa no ɔnso ɔkɔsɛ na na mofrɛ no anwummerɛ no sideɛ nso yɛbusuafoɔ ne Ghana man nyinaa ne wiase kasa na nyinaa tee sɛ mene na da ma na nyɛ
I'm 2 years because we need that. You know, you know, that just what I'm making you can the patrol. And Kabbalah has said, all of that, you die in my name. In Tibia, I mean, because of what's on the call. So I'm in trouble. About 23rd. And June 5th, and I'm afraid I feel no matter than another. Now, say, me what that corner so why you want. If you see what I didn't use it. We need you in your because so Obama some of them can get home and set up and I didn't say about it is only to Madame 1 year there. Obama died me. I want to tell you, I was like, look at TV, also fast for you. What's there? You couldn't know. So you Why there be no there, meaning to say, why and why there? What can you say? So many of them I am. Now, Chi, what can patch on moving cabin? Who will be that? Emma Nimoa, and not just a year no. Asantia Mamrimono, Adia Bema ye, Emma will be bay and a year no, so I didn't why. I know an important what you say, what you are telling people to what kind of what you but I find that you're for next year. Sita, will promise me, ba. Sita will promise no say, what the Bema no. Says it can producer. And you know what's because that's how I think I could do the woman and say, when I watch them say, Asem Mpe. When I wish about any much muscle. I don't know what I'm telling the information I can't say. What you call you about you. Was it about the market of a table here? The American family never done man was here. I said, yeah. Well, that class who was super 700 okay, so about the barrel, or maybe catch us 10,000 and Sana. Maybe about a woman 10,000. Papa, you be on I don't know. And I call you know the woman who didn't wear the and the boss said you are you. And the mission of tech. What should the master of Dante for? Like I'm married before the Baba na o check for crowds so almost something who and it's 7 cents so into no Friday Baba. Verify not the say. No, they don't show one like the and me some call do some and saying I so do want to matter who go and matter. David, you want to go when was Yamina Migu and what you yes, Argentina, get no back as Argentina. Yes, I was I don't know Wama. Yes, I was I don't know Wama. I know what let me call tech. Call tech one Baba no more crano. Omoka sempa na omoso so sempo ni so enti se wuduru ho na se asem no a wo be ka chon se me wo bo me ko adu ni wo dia na wo be ka chro why we need to take for you na wasem we na we dey no wako bye o take ko mo manhia why aso o manhia okay enti yebusasa ene papa yi oko otek wako ye ai wako akokasa e wo tek na me pese me kire wiase afa na nyina se wo de wadwene ebiti oba a hye ne bo a e wo se bo hye ne ebamu ana pani kwasi afiri adujama a wo bobosia no sabri papa yi akokasa e wo tek awie na asem no so e wo Sompa FM a danu fiada yetu asem no sere ene abasa na ye kon adi akoyanim ni ahwe asem no epo masibre a yenya no tie se wo mse echena ye betoa so na emom asem na nkasa de eye aha ena asem no efiri aha ena asem no yifitin ase eno tie ye wo bi ka ye wo bi kire e wa asem eno tie bebusa se wo de wadwene edada wo ba ehye ne bo se wo de ade be ma no na wo ne da na wamfa ama no na se fa hudi a okay ekwa bi so no ye behu de owi abrewa enkuruma efise wo yosi wansan ensu esi
Omasa ma papa ne ne ate. Oforisuo bema. Be de ma me ka se me nkyerɛ. Hwɛ ewiase umunagye a ye de ma wo sere ye de ma. Me papa no pa on fa nkɔ sebe me ntwampoa. Bo pa on fa nkɔ CNN. Asem na don of the day ne kura ne ye pe no asem mo. Iti na me meto sebe me mpɛ nkwasa asem e wo no ma bi ho. Ya na nipa bi ntemase. Pani akwasi afiri ye no na da TV no. Hwɛ ma me ka asem ye nyina me ma ne bi wo. Ade a papa wo ye mfata no. Na ye nnuanom otek. Minim so mo frɛ ma ay oba no busa no wase mo e wo fon so producer but mo frɛ no me pa chopi madika kasa asɛm we sɛ yɛsrɛ wo mo yɛmpa radio mu ntɔkwa bia wo tek sɛbe yɛ ka radio ma akuku dampa sɛbe kromu ade mɛka sɛ omudi kan yɛnim omo yɛ adwuma wona yɛni omo nyina yɛ nnuafo impo yɛne yɛ papa katakyɛw sɛbe hɔ ɛna odi akoten pa hɔ na minim sɛ ekwan omo fa so omo ka omo asɛmfa saa no ma we kɔso maka saa asɛm we sɛ yɛne ha saa asɛm ha na so obi de kɔ baabi a ana obi de ba na ɔsɛ me de kɔ ha yɛ frɛ nipa ne busam sɛ opani na producer wadaroma papa bi de case bi aba ha na yɛsɛ ba na mo ka sinsan katajo ba maka asɛm bi wɔsɛ le lawyer ana judge bi ka kyɛn sɛ katacho wei baabi a wo bɛka asɛm bi adu bia ne sigyinaeɛ na duru baabi na ba mani ma matoa so sijaye ne du baabi na ba manimu a matoa so afiri hɔ because arbitration ɛyɛ adwuma sese saa de ɛyɛ onim aba no yɛsrɛ yɛnim sɛ nwan mo tek hɔna ɛkɔna ayɛ akɔ no ahɔ na asɛm na akɔ no ɛne ha yɛ because nim de wo mu si fa di o masɛm papa no ade a wɔde akɔ hɔ no yɛsrɛ sɛ ɛmfata ne sɛ ɔyɛ saa na mo de pɛsɛ me kan nyane sɛ Oforisuo me de me pɛsɛ me kan nyane sɛ at the end of the day ye pasem nim ne kure ba bia be ko bia no ne kure ne ye de ye pe oba ne se kwan o fa so a okọ papa no papa no oba won twantro oba ni twantro sese be wan ko papa no wo so okọ adwen wo de ko ho no a o de ba ha na ekoto no asama ekoto no ho no e na oba ya na odifo papa kwam na ye nya adwuma papa no ekwa bi so no wo ko o take no asem kro ko kan ye no is different from the 15th year Friday no. Oh. Wako chantro ankasa. Okay. E wo take. Wako chantro. E wo take. Into take for no. E kwa bi so no omo anya oba ne version. Na omo friend ge no maame no kra no. Omo ne na ankasa no maame ne kate no. Enti papa na sem ba ko no kan ye no. Ah e ntro no. E na omo de omo so mu. Enti omo se echna omo beto aso. Okay. Enti e omo right version no. Okay. E wo ye fidie so say. Okay. Wo ba no wo fie ha. Papa no so enne wa ha papa no so kra ye won ne efia na efia o kasa ye it is a papa ne beka se bi na ache a ye ne ye nya anwafo omo pa o take kra do ko twantro panya free as mo take no etu omo pa omo frɛ ye ne a ana so omo pa omo tie papa na nu asɛm ye ba bi odi akɔ ne yɛmfa ho ye no omo nyina ye adwuma baako ba ye hwɛ papa no asɛm obɛka ne asɛm okɔka no take se ekoba ne saa de na se wa renkate na ba kwa ba frɛ ma se ni nyina ye de nyina ye mama ni bi masa me metia na me ka asɛm a de obi abi da me ana times no obi betra na no oba anyem a ɛna nyamea ɛna me fa ne ba akopɛ ɛna sese afa de papa sa akora ne ba de hye ne yam na afa de wo so oba ne wife Oforisuo se papa 60 years na obegyina na o ka che producer say amene na wo mene na ma fa ne kora na mene na nyin say wo ya me yire 60 years wo ka sa asɛm asantema mu a ekwa be na wo fa so a oba no wo ne da ye watwa ne ntro Oforisuo edu mebi ho no ma wo kope oba kwale se wo kasa bebreba se be prejuasa oba se wo kasa na me ayi VIP nyam papa dia nti se ekwan e fa so de pen ma no e bebre o but edu mebi a sa ekwan na wo fa so de pen wo sa nya amane e wom amane bi ne wanyan oba no amfa ne ho ama enye obi bia no wo nse ne pe oba ho so beji ade the seven prejuasa ahoche de ti manipa e dai eye be ya aye nwan mo ko Nigeria no me ade first na be man ton pan no first na be man ton pan no say no ye ko suafri Nigeria ene ba ye e wo kwa bi so ti ahoche de ti manipa eye de ni kwa so wo ye okay na no ma me bi frɛ wo se bi ato no sebe ne mayale na ni kurawu na okɔ obi ho na hwɛ sebe be ma bi oda no so because of sikanti owie ya wan fama no na mo nyina ba oba ya ba so se oba etima ye bold atima baka na mo de ehyehyɛ mo
ebi ma fa numa nua numa wu e wo saa de we hu okay na wo dumika komedie de me pese me kan nyina no ba bi odi be ko bia no fo sui me se ne kure ene ye pe me de bia maka me se masam kokot jaja odi asam no onye mistake onim on de abeto nanim na woka emu masam ne pote pa no deep pa na asam no e wo no jaja onim onye nyankopon sabin preduasa enu ho asam ne deep me de pese me hu ne se wo ba no ekwanya be ma ne fa so kasa kire no ni ko fa so ne dae no wo de ko take o wo de ko hinfa o duabo na se ya adwuma duabo na se ya adwuma se papa ne se obe wan kan chance obe man 100 million and oba na run ho no ne dae ya onka enu na me de mepe enya something tintin bia o pa fa ko hefa me de masam ne se wo ba no ye koja no because no obe ma se obobo oba ni dua and no ban no so sinkete se wo so bobom dua dia ene na nka me se first men kasa ba wakasa dia ene me so mebo dua so tia se papa no se obeku mo diskana ya yi enti sa na tia dia ya ma ba na ho e ma kama me kayen etu oba ni kai na oba no na busuafo enso ni oba ya chi se be producer wanya kura na e mo ti hye no no wanya obai wanya kura na mo wo no timo betima tama oba ente say papa yi yana ni bi odeda ho na se be producer wa be keke sansem wi akwai ofa so no oba yi daye na nka sabi ka ukra ye frɛ wo no ka ne fels no but for madaroma ampa ukra ye uni ba according to na do bi kaye nyankopa ya dom baby afa ye no nyinja akobam enti e kasa de na no oba yi e kasa ukra so kasa ye mu a ukaye no ha o take your recordings bebre wa o papa no ne voice bebre wa o kura so ni ba na nyame adom we accident ena wa mu akwanya ba itika wo kura no enke kwa bi so no kodwato bi na wa ba na sema wa be yefria na bia wa hu kwa ba fa so obenya ba e wo wiase da ba ka se uni sika uni ba edu me bia obetima so sika uni sika ana wo sika edu me bi na wo so obi a obetima so sika Masa papa on ni life ki okay baby odi akwande me de me gyan ho se otai Oforisuo yi ne kure ene yepe okay kasa tenten toponko so be kasa se de ubeyi wa no se de obi anu onunu ho a ono esre da obi e ka sichi obi e ka wo at the end of the day na nanu ne betima di sansem wo okay na nanu ne betima di sansem wo okay na wie yanko computer so adwedie emra Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayaresa bia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wo nya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmaturufue 0243 345 392 ye honhum and will be the area to a bravo so I'm saying that I back in Quebec. Abeba, Matsia Camus. Odofo ope baby a obekwa ye de fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no matu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi ana plagi a ede obeko omu ofide nwa so e be check oni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244017556 eniji se me se omo ye free health screening okwa ombe check ni pedua nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahuntofi
21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a gye 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho for 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Wujam, mami ni konkonsa kakra. Kakra bia na wife abibie fridge ni mu. Eyi drink bia, e wo bottle nkitenkiti bi mu. Afa kire ho. Aperitivo bita. Ena ne namfo no mabesra no a. Wonum enum jame no. Drink no akono. Wo se afra ne sen. Aperitivo bita. And efri Italy. Alcohol nim, spices, fruits, and herbs. And what dey? Be mo din konkonsa. Aperitivo bita. Ebi ni o tom. Say what the hell ya? Ye madam we dey facha me. Na man kan ye kura. Aperitivo bita. Menum. Na menye bi ato he supermarkets and now drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no for 050 553 6302 and 0245 734 952 Kumasi Suwa 0553 947 447 and 0543 385 271 Aperitivo Bita FDAG edwede nkrato ya tum. Okay. Dia santeman agiatum eya Sompa Asem Mpe Nipa na wo dia ya na wo de asem efiri efiada no asem wo yate ho penten kwa enya asem ketwa kra a enne kra no na ye dia sojafo kwa dujama ho na wo se ye twentwen so kakra na ye ma ye tiefo hu se asem no babi a ye keka kono no na pani kwasi afiri ye no ehye ye bose enne wo beba ne ye ne no atena se na ekwa bi a ye befa so yafaso na asudua ba biew wasan efre ababa wane maame se wo besre maame no se won kanche ne ba no na asem no kra no na yenhwe kwan a ye befa so eno ti omra Sompa ha na woni yen emetwetwe nkomo emfa asem no ni ehu kwan ye befa so ni aka fi asem ni aka asudua asem yano a ne se papa no asa tabiri asem no ede akọ asem baby foforo na ye ka kire pani akwasi afri ye se wo hwe ni ye papa we any asem ofiada ye fiti ase a enadwo yesan atoa so ekwanya wode ababawa na nakua efa so no se eya ewiase etie bi na eye soso a ewiase enso etie bi pokwa bena Oforisuo me kwa de me kan tetia nipa de oto no mano ma wadwen yanyini eje nipadua no bema ana wo ba ma wadwen ni enyini na enya nipadua na ma nipadua ni nyini eja adwen na obre asem wedi aye me ya pa na se papa kokora yetima nyinsen ababa wa no akokora ba anu na ye me ya so anya brantie 23 years anya brantie te say ye no amfa nyinsen na nsha bofa ni ayi ababa on yim 60 years akofa nyinsen de ahye etu ba wo akokora ba ana ba wo hwan ba eno ni ade ye me ya na ye ma ye brother na say papa no ntiase se sabi mpredua sababli a ye mante babo no ho aso ni sane no hana ehini na nkasa efiri ye yadwisi e betu ho na monde ye nkasem ana ntinte so ngufo msanfa nteso nya de teto fo msafa na ke apran ye bibie wie ni hu se wo yinwa na twinchen sai penifani no nkonya na ready ye start ka da kra ka tem nyu ofu se mu ye nya botere ti se woti enka memfa ne mabi ni agoro nkase bia o ma we mu no ye nkrofo bi wo mu otumi wo ma ye mu obi wo no ma wo mpi wo ye panyini pa obetima ka cha ye wura ekofo ade se mema ne mpi ampa so nti mpi o hyede mu mpi onka we
opanyin bi so won kasa o twelete pipa keke no wa de amane etima mane nya kaka bensem na mo mo mpanifo ya na mo ka sɛ wo yire won sema yibum ade a wuye ma wo nipadua no enyini nya wa adwene emma wa wo nipadua no enyini nya wa adwene because sabi wanyini ade a wo de ya baba wa no wadaada no opuni kwasia se wo hia na wo se ne pɛ ana wo ne kasa ya na fam ne to ma wo de ya ka fine obepe bosin wo ana se ma 100 million na wo de ka 100 million kwa ka de man 1000 na konfen twitwa no ho 50 cedis 50 cedis oh open ni utrim wodin pa ni wiase utrim ye din a ahwe ye da no ye mu a obebutu ho enye wa adwin se bia wo ye tentan metwe amrate ye betimi atwe amrate Friday ni ye kesesi ya efom wa ana wo fase oh yes no fase ba no fase be cross ye no so di for me nko opanyini ye aba adwuma do akoma ne kutaye no ye betima ye die pe bia ebia meka se ebia meba beto for clock na 11 o'clock na mesha wo dem o ye betumi aba watu prunim enso tamu a wontwentuma nkuru ho no ne ye to mpa so nye se ye taka ka ye media adwuma ye so ye underground work sade ye wutimi di underground work etimi ka ga ne butu ho ewi mua se mua de nyinsen na de mi ye bio pa ya kokoraba age ne be wo no akokoraba 60 years ba kwano ya no mta aka na pension baby okay I don't say ni kra de mi nim ni brofo pension oh manengo bla manengo no on va to mra samwa se jawda be waso du kakrakra manengo na akwado obeche nante so wuna obeche nante se papa na ka so hwe so sigina wonu ma obeye bula ke kakra ana mi MC amofa papa na fo you o hwe so sigina wonu ha o se wachia to hwe a me hwe na na ebi obetuma e bula ke kakra pani kwasi afri na ya opani kwasi afri nemom on se wo hwe ni padua so na so de kan asem a ni padua na nyini eje na adwene ni padua na sana meka no because obi o ye sansis man bia no woni sasem we kan kure wo mu wadada no what on sa dada wo ya na Satan ele dada if any winning no 100 million enya bitisika bra 100 million de enya bitisika mama si fashion me chapa emu ya Friday na utinisio woni ukuru mote ho me chemu nyina papepe nemo papa ne manadwin enya ketwa enka se matebla samna koto ba bi etimasa ko asamna achia no wo ye libya ni be se wo se wo ye tabu so ba wa bra bo ma sebem producer enwa so kwa eja ye mfaso asinipa pa wo so ka wo ye be ma 20 gram na wo chinchim ababa wo nsa de gu na chi aboni yem na ni emoje ba ni hwinim emoje ba na nu emoje ba wo so pese emoje safri na sum sa ba ma nyi sisifo ana enye wadwen se bia ba bia wo te o ba ye hunu ho ye ofoso ena na wo sa ke ho ye hunu ho openi na wo so ntimi ka chese ma ye mema na ye ba no ntimi ka so mo because suspect kra na ye chew and the Ghana has suspect kwa chew we dey nye suspect o we ye sarcoidosis agony sexual panatlo na uchire mu sai 60 years wa fa akra ketwa na wonyi se no akokraba na o kan blofo pensioner baby we ye clip we ye gaba kasim billahi Allah olay eti ebesirew sade awuye memma bufu ma metwe e ma bufu ma na de no ho aka adwa na keka bibuwa no ese wuye nyaba eni megu asene mum de mfata hanipo ya se be fane sa ni megu asene wa hani papa enti ya besere eni ya bafom
ye hiaw ye de ni ba bi okọ ha na udi ye hini ni besi ye efia da de hini ni besi ya ye ni nkura bata bia because dua no enya nyini se nya nkura bata aya sompa ya Asem Mpe Nipa ne nya ehini no eti ba bia ya manta maboa no wotimi nka nchem se obesa na obabi ufro na go sa no opanyini se kiki na nya na se kukuru na nya ya keke su nya yi fatwa so anwa eti ehiawo wa ma we shall see bedasi okay enti enkomotwetwe bia ekọ so ewo kwase afiriye ene ababa wa no maame ntem no yenkona yekotie fisi ye di asem we achi ache yi papa yenkona yekotie ha means o mu ka kan asem no wo ho so wo hu no Sese de asem na koduro no. De asem na kwa koduro mpanyimfu anim. Enti o mo se dwada. O mo se dwada bla. Wo de dwada ko na de wo bia na mo nko tena se na mo nka na bibia to ntwa because onye akura na isi agreement bia mo ye bia me na me ni hobi. So wo hu. Ah, mente da wo se me mesesai. Na wo ba me no kasai me se me tu kwan ti ma me nkomla na me no kasai na me ka cho se 500,000 de esuanti me se wo ba me ne wan kasa de me kan ya ne se me tu kwan kwan ne wa nti ma me nkomla wo se ya hwan na mini hobi minnim woni ne ntam asem bia enti se bibia si na sa kwatwa mpanyimfo ho a wo de kone kotie na de oho bia mon ka na tuo ntwa na so se me se wa ma na 50 cedis na me se 50 cedis wa nya ya be ma na de wa ko bi da be na me no ka sa asem no da be na me no ka sa asem Mami yetwa so boko ne no omko enkoka na asem no de eye ma ho dwiri kra ne se pani akwasi afiri so otua sika na de be ya baba wa na yie mami na yie mom no okay ye de be ye mami na yie na cha se ne ba no gisika no na ye de aye mami na yie kwa bi so na ase yie na mami no wa ye wodai e ho no kra ye musa ensem a wo sa akofa aba no e de be na mami na nkasa kra wa ye wo abrewatia oso wo ye ne ba no yodium enti on netutu eyi futuro agu ne ba na niama o ye sa adwumedie na ofo so be ma ewiase wo hwe no ho wo ka no kra kire danfo enya hyi no kro wo ne ka no enna eya na so ye beka ye be sekire ye se aduasa me no ye techama santam ni ye de aka no kra kire nipa hwe enne ho mi ko take koya ade na se de papa na si akodwu ne ho wo sa eyi radio station ho no said there was original bonte papa panyimu etese no 50 plus ya wo 50 plus mo fa papa no fo nyine ne ntoso wo buru mfihia na duonum na wo gina bonte panima na wo toto ne nsa ena sompafo na ye sei ena sompafo no mo de mako sei ena o ma ye sei ukodi kwaye den papa ye bisa wo ye sa wo kurampo na enka wo ba eno no wati ase baabi a wadu no sa wo ye wadwen sa wo enya wo kwamo na bia bibia techima ho na sa bia wo akasa so ba na wo nya wadwen sa obenwo a wo ya 23 years wo nyini bia nka wo ba no no wo kodi kwaye den obeje besia ne nana wo beje besia wo ma na se ma yentena na enye enya bia no kota so ne etudomo
tare so ne etu do mo wuti fie ho no na wonim se wo bi eba mo aba be se ne pen na tena sa me yire no me se o me yentena na the chick of it the twaba wo kra ne se me wukunu na de me kwotena TV so why ka cho say ni kunu no wo bi ni wo fa ya fura wukunu no one watch mpena de do sen ya bless okura mpo no tete no e ya beka se be ma no oba tena dai ba kum na bia one ma tena cha ne beka se bia ya mpena wade one watena how many days one ko num ba ku bi na nyinsa ya ba na okura no wo de mi ada me se ya fa ne se ma ya se ya nya ya gye atum oba ne fa ne se bia wo ye tutu ni wa gye atum woni na kwa da wie wa asem a wo kama ni tori trim menya show say 50 cedis na ka cha baba ne se wo de be ma na nka obepene so aba na ha mu de amount na wa wo so ho awie wa tinkwa nim nyina awie na awie say 50 cedis pediment say so obo besia na ne be twa de wo keka ena wo sika ena say ena one ma mi kura kasa no wo se onim se bi wo sika na aye nim se o chalo to tra bia mutimi di bum mutimi di chaw ena ade bi bro be sia wo sika na ya kan cho se sika no so na so aye wa adwe se wo do beti amanfo na mu nkwa ha ene ebe wie ba bi bone hwefo so be ma ene ma mi mo ye nuanom sojafo na baso se me dadam no na ho ye kan news on pa wie ye kwadwom se me no nanam na course started se eba menya sojafo mi ensa omuna sam omu so abraba awa no ye de papa no asem na oka kire no one farmer no nkwa ne baabi anya sadia ba Wednesday papa no behu asojafo na nim ho ye beta kire ne ababi ababa wa de be na di anim no aba ofie ho so wase wo pede ye so wo ye ho mense bebla ye kugyaw so wase wo sika na ni sika no body so dwa wo de body pass so dwa na ho te no na ne pedi ma obi a wa hye wo t-shirt kama say filling station bi t-shirt na na hye no ene wa bia bate ni nyina ene akohwe wo no mu chiche ene wo ye say na wo che say de wo si dwunu wo kasate sesabi de wo bia akwa twa de be ma firi so a na ni abla wo hwehwe what ase na panyimu etesa wo gu ho ani mu asesa wo se baba wa de wo ba betena ase no na ba bia akwa de ntwa TV wo ho Facebook no YouTube na nya TV kwa bi so ofo so ana me enya TV ye hwa TV na wa de wo ye na ni enwu na ni amo ne dwe won fere de wo mu ne ho na wa sa akwa gina bonten no wo sa atoto ne tesa de no wo ye ne ho de no ho mi ko gina na nim na mi twa ne picture no mi ko gina na nim sei ena mi twa ne picture no na wo che say ena sika ena we de me ka ena one mpanyifo bi di nkomo ho ena we de me ka ena we timi say ensem bebrebe papa wakwa di awie tonga no watu so no watu ko sanye nyeye sa baba ni sanye onyem no de onu akasa na semwa minim sa wonyem anyanfa ne nkọ hospital enko hwe se wonyem ana se wonyem na mom enyenyin sa no kura ho asem na ye kan for now agreement is agreement woni makọ ehihye ye say me ma me na mu fama ma ba me na mu di amawa wie wate de wasa wote agya tua ho kana me nkọ baabi na dia wote ho ena ba me kwana ni wo mu nkọ kasa na oba ne nye na obi ase me yire no ebe da ho na ka cha ose na yire no wo pe yire awale agya ko ya amamle ni amane ehihye ye wate na bebe fa no so obepa okrampo nso a we aho kire ababa anyo ono a eto da bia ya na ya aho kire me te na asam na se obi a wonim sade awia sisitia ne sade eniema sitia wa ablabo aho kire sitia no ene obegyina ho abu ababa we yata Bible sade wanya bone da no oni nkanto bo mo obey ye ba frɛ be kasa bebre eso obi wo ho a ye bu ne to agum be sade ho wontimi ma abonten ekofo so no ho omo na samoa ekofo de di amanfo ma no ho wom chase wo ko pa adwuma kola ena mami ni wansa ena dem di si de ekoso na ye ka mami ni wansa obedi wa wi ofa hwe ma me ko pa besi mami di wansa me wi ana me de ayi na mo so onfa ma hwe ofo so be ma me ka kire papa no o baby akoye no ye nuanu mo tiakifo no wasa akoda ne asem ne kola na o kire nyame ya adom a omuso obo beto aso wakoda ne asem ne nti o tiakifo de e da ye nyina so ye pa asem aka in a way no ho na okoye no wonfom ye e na omuso kan no so omfom so omo ka asem no wase wode ne ho aba ye betutu ne sesera ne abasa ye betutu na akasa de opa de ho no obegya ne ho e de afiri ensem da won hye no so na won ka wo sababa wa ne sika na wo promise no opa won select so na ye nka bi ma no na won tua baba wa ne ka no won ko
anya sa pa de okosoro ba form obetu ababa wa ne ka owi ase nyinsa o wampa ende o mienu asem o makwa akoto aso wo ba bi o mbekwa akoto aso wo ofo so ba mama me fama no si ase na me kan ne se nyame ya do akuada ye ni soja fo ye da wo masese mi mo omudin wa ase no mi mo soja fo ni o mo se o mi fo mu nyame ya do ma da akuada obohu yanim e wadujama ho ya anya kurampo na wo mbeba e wa abro mu nche uniform na no aka so obete ne kakanka so o se wo pasumdwe a wanya niema bokwa o me entrase sa fidia no so no pese obeba ye beti mi na trase wo office ni yaka bibia wi feedback aba sa won pe ne sa no so be gidigidi a ya so odi si a ye betwa e de ache na me hu se ye ni abre ne ti asabe ya nya nkwada na ye ti ase ya medi agron so ase enum ti no so ye panyi a wanya panyi niema fo so be de manu ase wa ase enum okay abadwafo akasa na enche ye ne lawyer bedin komo se ekwai bi so no hwe ma me wiase nyina nte ase ese ena nwumire wo obema na usika dabotom na wo se wo ko tutu lie ashawo lie na wakope bi dia pa wanumu a se uduru ho na wudi ano ne e ka kire se 100 cedis short time ba kope 100 cedis na ekwai bi so no mo chepene no oba no du wura dem ho na utumi eye wie na wantumi antwe 100 cedis na ekwa bi so twa police on ba bow mama fancy ni sa twa police ba bow na chese wo no akasa no waba na wo baba be dada wo mo wo tomrade se sika che obotom sika ni obotom wo mo ba bow ya bubi da wo krofrom eti papa we no pani kwasi afri ye no wo hwe ye na wiase no ababa wa no ba ye no bosia no se oso nya bi manu a mane kode ba bi enko hye ne bo so peso ne ne twempena sika we de unya enti no mia kasama kumam mema 100 million titisika na me ne wa twempena me ne watena na sika no fa so ba so a mesa ma bi aka ho eno ne defa sem eno ne akrokro sem eno ne asikyere sem a wo ka kire na na akua ansa na wo woro ne ho de ama wo aha ansa na wo se wo be hwe no na wa ne na atena na so no obi betena no akote ne nkwaham na wo ba wo be 50 cedis di aba na wo wie ye wasama 50 cedis wo fa nkoto yakada ade acheye wo se obe ma so se tie nie na ti oda ya se ye ne yamani sika nkoto palastamo anase je bi do bi krampa anase eduro bi numu a wo ka chense na ya akora na me ye ebesi nne ya ye kasa wuntimi ma ne se 1 cedi anase 2 cedis nie 10 cedis nie fato aduan na tena wo se ode ne betena no wo ne na etena sen obi a wusi wasika wode bo ho samnane wode jo ho sakira me na okrom ase no ene o take kototo won sa wo hwa yenya wo na amansa nyina nte won ka no na wusika sam na wo na wusi wo ye bema no na o men sam na ne de okay enti ye kan kire pani kwasi afri ye se pani kwasi afri ye kan kire ne se ansana oba wo beti bibia ase ama wo no se o promise wo ba me pese wo te ase se se o promise wo ba na wo anu bo hye so a ekoduru kotu kura ho be kire wo ensem a wo ka kire wo ba no a eto na adwini mu no eno ena ma ni gya ne ho ede ma wo pani akwasi afri ye dujama na asem na ye kan ye hwase ye ne lawyer bedin komo na afei ye nto adwumadie no so lawyer ye pusu ahoma no a no komra samane pese ne lawyer din komo ye pusu ahoma no a entom no okay then abro what ye kan je papa e ko jam fat papa yi ekwan bi sunti papa yi enti ubetwa ne pepe pa ma na tede na utwa ne pe anaye de oh ya nti wakwa gina ho etoto wonsa papa pani mu pa na de ya me ya ne se papa ikro ne akola yi wa akola no be kire no papa onim sika ma onim ekwan ye fa so hwa akola because no ankasa no oba wiase na wo kro hu bi da oh se o de wo ho na ho ena me no na nyam eno na ene fe ena de ene fe se wanya oba kama sei na ha me yire no ena ene fe mi mom pa de ofosu se nya no ma bi pa se obi be ka se nyinse igu anya ne ade a ofosu papa yi wono oba we se nyinse no akora ne ba wiase a papa oba ha akwala no oba ha ne papa bi go papa yi se di wotimi ko gina wo take wo ko twa ntro ya wo asema obeka na ne de wo ka no different na se wonim ntwatwa na okasa ko mo obi ka bi anti achina otake for to aso ya to aso ye woni videos bebiri wa ha na yi no so wa ase ne voice ada wa tutu mu se ni se na wa ha ne wa sada ne na no papa wo papa iso wo ma
ana wo yire a sebe sana meka no o wo yire pa papa nka menye so se o da se mu nko betrem ono ankasa betrem ama na du be na baby a me hu dwiri mi kakra fia da na nwumere abrante bi busa oba ne se ne dem hwa na wkoye eno se no utimi wura ho na se antimi pese me ofosu do kan obi ate dada obi hu utimi wura da nim ofosu ye wo sika ne wo premani o amenka sem papa yi so office o sika na o de wawa no a obi ani wo fufuo e de ba ne fie beje nkwan ni sika na o ho ne ye ne no hwe ye sika fo krom nkasa sa na de na oye e de se e na ho te e na ho wo ho obo besie nti na wo je besie na wo ma onyem e na me yire no e na kwa do so fi kwa abo ne besie won tua nti obeya ma we sense chefo ni okoto nkola anyoma sofu bi abo ne okoto de nkwa de ma sofu bi abo ne besie nti sofu ni peso obetua nti obehwa ma sentre ni bi agisika na ma no e na ode ya na we okoto so na de akoto so na de sa wantua bere eni aprem ne papa ne kasa from the one ne akasa ina papa no kasa oka obi nka bi okasa o yetimfo but yen kasa mche no se me da bia me ka me se wo to sonson de ne dan se wantua achebe ne aprem ne da wo enu ti na cha no de wo ka no me ne wo mo ya adwe no papa no me wo video bi wo mai so mo me fa video ni bi nto achena ye beto asem ne so o chenya me ya adoma achena ye beto ye beto de na wo ka se sebe ba si bia tutu la asem na ka hwe ofosuo me wo video bi wo mai so akwa no sebe okodi wantua na wo de nya iPhone na aso mu oba na kasa na yire famsika mame odi sergata mu wo ka sa de we bia so kwa e wo kwa bi so na me menti ase papa no so bebo ababa wani dua asa odi hwehwa no odi hwehwa no woni se ma me no na ode sika be ye na yi woni se papa ni sa kofio ekobo again ni de again starting na yi no again ankasa etu wonim se again no ntimi nkasa osuro ana odi dua bo hwehwa no na no pam mfu a woto le bema ena oba ni se ena wo bobo dia ena me so babo afeda mi si yoy ono so be kasa wasi menka wo bi ka eti me de me se masema me kan nan se de ye kan na of the day ne kwa ba kope so babo again so mo e kwa ofo se wan kasa nchire again na ma se ofo so dum bi a ho kire yawu hwe wo mo tu kwan e kwa burochi mamu ye musa se bi wo de enye pokwa ma se na me kan Libya for no mo nam desert so koyi tio ebi obeka se na se na o de fausa Libya for no mo nam desert so obi wo ho a wote Ghana na wodi yie na sebe ne ho eto ne kakra nenso abrabo de okope experience enu nti no odu desert ne so no sebe predator sebe bia kodu wo mo ye blame wo betuma blame wo abrabo sebe edu an wo kire time a obi atimi de obey sebe predator bebe na adu no wan kobo kro no o wo se wo kobo besia e dia fa ye adwuma ade bebiem one or two kromo was say sabi kromo asikafo yi most of them enya besia e na manfo de o madwuma obebone ba ne waye kwaku media me da so gina de me gina efifia da ne nyina me nso ho me se ewiase ansa no ba beja ne ho ama wo no ansa no ba beka se bema we me pe no ansa na bema we me ne betu akwantuo no na chese wa ka dokodoko ene afefesem e de akere wo ba no na ato na adwinim eti akwa bi so no pania friye no wode na adwene abiti oba no se 500 million de minyama na mia mema 100 million na de akwa ye adwuma sa 100 million bose no opa woni so ehonko ano ababa wa no betumi agina so e de aye ni bibia mana yeye pania kwasi afriye adujama se wo mpane ton empane no a brafom na bra ni anyina ye trase na babi a odi besi bia no ye betwa ama baba wa no wadi nkunim efrise wo ba de ye nhye wo ba bo wo hye ne bo a eno ena obeye ho adwuma e de ama ho ai won hyebo e de kokura kan oso won hyebo because bo hye de wo hye e se odi so bo hye kura mema kura yi wo mo efidie tumi yi mema eti se wo hye wo ba bo se wo be ma no 100 million no de adidwa edwa no koso a wo be sama ne bia kan ho eno na ma wo ba no tumi yi ni pieto e ma wo ekokon aye no statement say wonso wan share oba ne bo o na duabo no etuo na de ne baba okay so wan share bo okay 0551 na 31 0551 na 31
0548 na 31 ɛna no fia da asɛm ɛtabidi de to ya proso pania kwasi afriye ababa wo bi ɛkɔ no akɔba bosia akɔyɛ adwuma adujama ɛho asɛm ɛna yɛ kan enti akwasi afriye adujama asɛm ɛna yɛ kan hello udin baby afrefre ofom pa chama mawo ajoni adwuma pa moye ya je so ma Amelia me pa cho girl no sa papa we ba mo won no ma no mo papa we ba kwa ma no ene me du on ma wo ye obi am so ka na onye ma we okoyigu a wo ntisi oyigu o sister no no fe di nkoyigu no ntana ne be e o me wo papa we be ama. Okay hello good evening maje so oba pa udin baby afrefre aso your friend Mariam me ka sa free ase. Okay Papa no ye wudi ni we ni pa boni ni pa mo fa ni nyina mra no Asem ano. Okay hello udin baby afrefre oba udin baby afrefre Ni kasasi medoma yentie o Ifefi medoma yentie o oba ni pa so papa ro de we ko shini pa Udi mawri tika mane pa police. Okay hello baby afrefre udin ni kasasi o fi ade yentie o pani your friend of Abedi. The I think I'm more kind of labor so kakra. I have said that if I look with me, I open your 3 years no meaning pa. I do Jama holiday. Obie ni so wura no. Ebi se boni mu a. Ni be ma nya adwuma. Ke so so okoko because only baby I was a madie so wo from mo ye nti asem ne kanu bin kaka me de me so gwa me pa se bi se boni mu a di dem na enya adwuma sesei nta me ka se wo so from ma kulumu adwuma de bia ni se ebi me hunyo ke se oba woni ko fo ni ko bi agro eti akomu na oba no say nin se se me se me na kakra but those who are so oba bo so man skade e me nduma no wudi ya no ubu se de mo de ko kromu wa firi ye je kana bom o bia ni nduma wudi fe o mo ba di o so ntan me no ska but pani na pani kwasi afri ye wodi ya no pani kwasi afri ye wodi ya no oh mi de nyame bibia na fa se mi no cause ye adwuma ni ye go to scratch na wo kwa no so e na ko hu na damfo edi be sei about picture for correction it ni hu ni picture also say am say owura yi ni wo de mo kwali dwama kuro mu from 2 to 3 na pani e se wo so akofa asem foforo aba eye dan na hu se pani kwasi afri ye ni be ma na kwa bi so nya adwuma the identity I mean that the ba me control na me pia pi to hu ema madam kubi o ka so open ema ko ha dan ma de no ni ka na de ha be ka tire me say obi am de ma ni de mo eni ono enti adi jama ko bia me so de mo pa mo ko mu sa ubu sa afri ya obi eni su do ye no so de ma de so de work I mean, this type of thing, I know so. It is an case of we cannot. I also the don't do me. Me didn't be again, you are questionable, or not question anyone, the price you would didn't know. Do know about that time, 24, any more than Catra. Pani, not just a quabi son, Sababa one so cast a penny was a feeling at that year. Not just Sababa one, no, a quabi soon wouldn't throw, and I. A whole natural as about or Bob was so more very happy. And you know, we did not do more. A quabi so I am one drone as I say, I saw the wrenching. I'm better. Media, and I make us get open the Mamusa 3 to 3. There 3 years. The Mokra Mokasa Crown, no go to my house on the go be and tell him.
Edu jama for so de wo ya no say may di ne dem atwantwie ni. E ma foforo bi so asaba. Okay. You for last caller. Hello. Good evening. My just so Panipa baby afre udin. Pastor your friend Madam Lisa. Mrs. Cow, Sompa, we are making my chairman and Madam Mrs. 3 days. May you not feel. What's it say? Mr. Mupa, make my chairman. Let my son 3 days. Or maybe we can be secret. I drew the enchirimwa into no your throw number no. Na e free chine kono ya twi mako ni akakaduragu be kama wo se wo fa he me kasa fitafu ay yes oba bi chairman to no ba bi tuama onye sa anti ye no be di djuma why ay wo muna samu apagya ne sa studio ha o se aduru de enchirimwa ti kwa bi so no ye fancy here if you say last caller we cry we bibia kwaku last caller na bibia we bibia de komo agye ne me aha etuwe no de asibia no adwobrɛ wo because Ghana ha no ye ni assembly member ni komo Ghana ha no wo ka cho bi se obi yo nkwasiade na ka nyame ntua ka wo kwa na oto aye nwum na mmom se bibi se sidia aha eti shake ya no ya adwen madam isa ya be fro ne anu adi djuma okay yenhwe na story ye ho ontena se ye call Joe Apau Electricals ye call na yakoto woya ebema yenkania agiragina so ye call na yakoto woya abuomrem electricity bill no ba ebekɔ fam Joe Apau Electricals ena santeman agiatum na signal cable eba wo man Ghana ma no efiansia nie tema ene nkran ena na signal cable ewo na akɔfa bai ene Joe Apau Electricals abedum Kumase abedum Ashanti edi amede ama Joe Apau Electricals eno no wose me kan cho say 2.5 am no say wo de connect air conditioner ebo nyunyunyunyunyunu ko power yanko a ena wodi ni juma 1.5 2.5 4 am 6 am and 10 am 16 am na wose underground cables nyina woton bi sa na transformers ahodo nyina wodo ni echem ewo Joe Apau a ubenya biato na sa signal cable no efia ehihyi bebre nu nyina no woya papa wanya anto woya papa wanya mfam wonya ne fie no enu nti ene fie bebre no eduru ba bia ehye na signal cable de ya hwe Ghana woda ene ye de signal cable aba na beboa wona wo Ghana memwa wa bra wo twenkanea ede akom fie enu tie fie wurafo nyina nya wadwene se wo sidan no na wo ya na watwe akosobo nkanea de a eye signal cable ena obetumi ede atwe akosobo nkanea electrician fo nyina agye atum na meka jo se Ghana Standard Board enso agye signal cable atum sa ena Energy Commission enso agye signal cable atum se eno ena sabrei wodi wo ya ufie ewo Ghana member ebeboa ni nyina ne se wada no ene yahwe so ene de aye ye woya se yemfa enwoya ye fie yemfa entwenkanea na signal cable ba ye no omanfo dodo no na agye atum ewo Asante member enu nti no wona wo tobi no to ne dodo minada wo de ko ekogya wo mfiri sana Joe Apau se menka nkyerɛ 200 years wo ya ansana atumi asɛi na wo se menka nkyerɛ wo se signal cable ba ye no omanfo dodo no a ena atu aguso enu ti wo fie na se mu fie nkanea no kra no ejuru ba bi na bobo na ni wa bra yenum kanea dia ka kire fie wura se mo twetwe wo ya ne firim ne yekoto signal cable na yemfa eni ejuma Japan house woni MTN ena di hwe animu ewo PZ na RCC tazi rank eno so ubenya Joe Apau signal cable enu bi na wato na nyoma akonka ye ede amount wo twen de bai eye signal cable Ashanti Joe Apau ene kofa bai na wukọ RCC tazi rank wa ubenya bi ato se dem di kai ekran no 0246 90 58 98 0246 90 58 98 ana 0543 93 45 50 0543 93 45 50 eye signal cable dia santeman agiatum eno ena sabre ye koto na ye de adi adwuma Abe Herbal Clinic Dr. Professor Abe
Dr. Sampa, Dr. Sagro, the sickle cells doctor. Wano ena sabre me kamfo no na media ma ona nwumire. Dr. Professor Abe se wokọ abukakra, wokọ kwaye brantuom, wokọ twitwa nubra, enutan, nuhini, ena oteten habani bi. Sede betumi ansa Ghana fo yade, enu ti ena okọ kwaye brantuom, waba sabre wano aduro ni bi. Enyoma ekọ nkan, eye sickle cells afabra. Prostate cancer fabra, low sperm count fabra, in 3D madedia, and hawo, and them sayade bia. Dr. Professor Abe Watchev, ho in heart no, ho in heart no. Dr. Professor Abe Efrel, na was a osa dia, yam crow osa no, waterete, henia waterete, epilepsy waterete, na bema wopese, o beman wo pajem, emu ayedene, na eye kesia, Dr. Professor Abe wo, tanos apatrapa. Ena Abe wo dini juma wochina wo bantena sem wochina wo beye juma yankota no so apatapa new site na yankwa sa ye ho ayade wo Abe Herbal Clinic efri se asanteman agina tum ewiase agina tum 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 yakọ na yakọ koto yakọ na yakọ pe Abe Herbal Clinic ni nupa ni bi na yemfa ensa ye ho yade ye kọ ne ekono mizo ye kọ ne ekono mizo eyanom de enyamrosa enuti mizo ene aperitivo 5G miza se wo pebi atopadia yemra Sompa FM Sompa TV ene performance konwa yentena se tobi koto party wa ponto no wa bedi to no o pub no ene wo club no fabi ko na omanfo entobi efisi amanfo dodo no a ena agimizo abrativo 5G meza na omupa ye no amanfo dodo no na ebe omama so na wonpewe na apede he wona wotobi kogu omupa abo ne omusoto no wonyamfa so se chim a ogusu aboto enutime kanfo nam de aman wo chena bra ya bie ya apono no befa bi ko nefa ekodi ujuma na enyoma enkonkan sabre ye ko adujama ye ginemu wa adujama ye ko adujama efri se Asem Mpe Nipa ye de ye tumire ani akyeresie na ye ne assembly member wo adujama twetwe nkomo Israel Ajimadua assembly member wo adujama enso twetwe nkomo wono so ye nsamtweroni wo so obeboa ye na ehwehwemu no kra no ene ye de bi hwe no na duru ba bia ne ye de bi tete ye pese ye hu se papa na asem no ya dom wasu koye papa ye ne Ishmael ko ne ko twetwe nkomo Ishmael woteme ka memo adwo ba panyini me josu ne pom te sen nyame adumo me ho ya pa na so e ye da nyame ase Ishmael adwuma na ye de hye wonsa no wa ya akoduru sen me da se edi ka me cha me boss omna samoa me cha ne pa ma fe me boss ba panyini no kre enye ni asema asi between of akosefie ado fe na bom eje de fe no di jamano no na kata ba pa se bi onye ni pa boni ni onye basabasa na bibi ana kwe bibi akoso ba yira huma mama na mo akase pa na de ham ka kre bi wa ba na woni se woni se bi anya bia ba kroma na na no mo ho na ma te kunyo ho ye wo committee se members wo ho ka asem ni ba foforo kra na ka bi akode ba na nanim anim ana asem man committee fonim ne free abom se ne kasa nya me gidi se bia ka abute bebam ni mabom pa se bi o cheme body bone ni de se fata bia mame osimi hu na di bone de bia se fata de ma no nti mesre bra penyo Oforisuo se meguso ne abom kasa frɛ kosefie se mame ne se mate se nya ba no se Oforisuo je ba ukwada me senmada wo ma me pama chopa adwani num nya na mesre mo munya me anko ya yampopon ya adom ochena eno nwumo ba ma ha me na kasa bebrebe ko epenfo de okomje ya na de ome pam no twene na se ma de ma che no sabi se tiwe na se mi aseme ma Ishmael Adimandua amwadu jama me huni ho atene krom ha se mi niba nyankopan adawo ma na oba hema de nyisa abla me se one menyima mesom na magye na de wachi bia de yaka entimesre mo nimsa Sompa FM Sport TV ko akiri mo no fo batan amanse nyina no bi amanfo chi sa me no katen ko be frame fia bochire Holland England UK jese akrawdo be nkofo frame enya sem ketwa omo process ai se omo hwa Sompa asebe na esimi mpesua so enya sem ketwa se Sompa ko akiri ye pa me ho adwiri me from Friday me monitor ma
anene masam ni tamma me video mu Friday na myself video mu entimes dem say me bra panyi Sompa Asem Mpe Nipa sabem praduasa ya mantem so yesen adi kanfo enti ye no ye hwehwemu a ye si ase o se ye vreche o kra se ene ye hwehwemu kakra ma ye kra no a woni ye di nkomo okwa bi so ye bebusa wo se wanya nte se pani akwasi afiri ye na kwa bi so no ne be ma na nya adwuma eno so ya asem fofra ya tena anwumre yi me da se question no se ka minya no ba bi binti no de menim fa no meka sebi menya oba na kwaso ahwe ma hu se ye adwuma na nya adwuma ana me ni nyale da ana hu se ye adwuma na nya adwuma de yate no ana pen 46 believing ana again o to se akwase fie anyem no entu ber jema krom a bebrebe de se anya bia mpo no obra tinya kacha kwase fie se one de one ne nyam anu to ko history a history eno krampa de akabom ne de ende na abom de enye because ke black kwabra ke di ko boache fly ko fa blam kundo mu nyina na kata se kebe a ko wende wonye na nyinsen no se bi se basema de ato so kroma no enja de betimi abo wa beyi wa no ene se ono oba ne nyama jinyinsen na ye wodia na se modia ka mu tunifo sa baby be wu na ka so ntikanyinsen ne ko onye pa ntimi stremo tumi anwo ntikane kwakura abriba wu akaye Oforisuo match na age na mo dey ma bom 6 years no patch onuru 60 years abom ye between 50 to 55 years entime slemo na me aduma aso de Mr. Brapini ono abo akwa bi so no wo si abom wo ba wo ho na ubusa no so ono oba na da wogitum na msino kwani me da ase enu na oba na abranti be provoke ni kakama ni bufui enti de bufu na sore kwa kan so be frame enti na ma friend na menya no enti ya me aduma ochena ma friend no Exam Aduma, Jamaica Community Center, Chroma, Tibego Community Labor, they be as baby. Every Tuesday, be a community baby. If you pen, a community center, and to my friend, 7 Bush Yats and Nedim Como. Now, if possible, America and by Sompa TV, no some perfect more. Sapa, I know, wouldn't be answer say. Meaning, come on, who you see any soldier forward to Jama Tebuquada. Meaning, Pam, meet my intimate for you. Me per se, Utieme. Me too. Me per se. Me man nanom wadu jama nyina adwo akwa bi so ye kwa na ye hyehyɛ ye se beba nanom na ase na ye musa se oba wo hye ne bo na wani so a ensusu aso bai na wom etia Ghana mra ana entia Ghana mra wa hye ne bo so de ade we be ma no na wa mfa ma no wanya ne ho akwaya wie Oforisuo Brapini o se ye yi mra no kora to nkyɛn se de Gana mre to nkyɛn na ma promise oba se ma me no na se bebi fi na me feel a menya implications bebebe ho menya so bebrebe ye de aban mra kora to nkyɛn a sunsum mu no na ma fam no hwe ya benya nsusaso enti me de afuturo an me ja Sompa FM Sompa TV so ikaka keso asemi black kosi de chamene ne bekasa me enfuna kopem Friday Oforisuo me pa chome for ba hema me ne akosi fie beba ho abetena se ko penfo de okomagia no me pam no twanya se mai de mache no na ye nsom no won hwa akra no mane ngo owo wi a de aka ne dos no because se nyina ni gidi se kroma yes no abusa de owo de ne ba de beto no owo na me pata de ne to wow Oforisuo wa na no ya na no ya on te cha wo ye di on peka so na bi na de wi asif na te se na no ya yi Mesremo, enti menene ko da menene kasa, me bra penyine no nyenchen. Menene kasa pa ma koma na ba form. Ya me adom free na kopem Friday boni bia kan a. E free ta kopem Friday Tuesday de nya o check up community labor. E si community center e wo Chroma City community center. Ya me adom e free na kopem Friday menene beba. Studio me for him me wi a. Me kasa me no him be kasa na mine na ye dey. Ajma bia ya beda se na sa na be ko no gina ya nem na ene nananom enkasa maye. Why? Mate na mesre se de bi ka ka no se Krobia wura ana krobia so penifom ke ba kwa na gen e bi odi ka be to committee na so be se nim on dey say na dia tutu aka ne sem na no tu aka ne sem o mate be ma no kura so be ma na nka nche na nanom ono so afa ho aba radio station bi yes oba no gu na so e ntwe papa enti am adoma Oforisuo jada kama me na me na oba hima be din komo off air e wi a okay Samtroni Ajimadua ono ene san assembly member e wadu jama na ye no etwetwe komo no
Anuti akwasi afri asem no yeda so gine edi akire yeda so edi akire de be free mo babia no free kire kono ye be ma mu nyina mo aso ate de wo ba no anya atena se maame memo akwa aba penka se munu kakra mame memo akwa aba udin de say ba to frame na ama free hin na baaye ba to me free kumase ya kumase here na ote father so me pa to na wo free hin ankasa ba to me free tachiman bro tachiman ajo ho de bayire kurum tachiman de wo ye rofe betime de bayire abo tachiman fa he poten ba to tachiman Dr. Poku Hospital me ma me free ho na na wo hansa ho na metie hansa okay ho na ju ho Mame wakosem ne se ade abeda Asem Mpe Nipa se mo. Wakosem ne se dada enya bone mame hia mame bi otachiman. Mame a hia no e mame abena fie a do na afre no mame MPP. A oni fie wo kwada so abura so. Me hia no otachiman me ko be classmate bi wo ti me ko no o fie ho a enkola afọ oka ne ho oka ho 5. Ti me ko na bisa me madam fo no se da mame ye no se nana. Mame de me ha no ba yo na so adam fo no na o se nana ye ne ye nti obedware na duro wo. Nana bekwen ho na nso ba ye no abeso ye nso ni ba bi e de be ma no eti ka me kra me ye se me ne be ba ho na ma besere ho no wage no e wo mu fie ho because am na me ma me enti me nko na me wo fie ho fie ka kra me nko na me ti madam fro ka sa che me na me ka se me kra me pro bi o ba beto mu fie am ya tena ho nso ma me ne nkola e ka na ho enti me gi no fie ho eti me ne madam fro ka se na ma me ne tie ho e no me ba cho sorry ba enti o ba no si mawura e me nkola e de o mo ha adwen na ye kwa o ba ye fie o kama o mu nye o mu mpa fin ma America me de ma adwen ma na me ma me kokotena ye ene me ne kokotena ye de mabusuafo nyina say me ni ma me no ba bia na maje ni no he na asem to na me ye den ena me say bibia anto no because fio me nkwa na me te wonti di o ma me ne ntena ho ene me papa ba fio be hwe me pe o se me nja ne kwa o say me mama me ne free ho because obi o se wasi kuma se fie die e ba ne se no nam tachima e wonya ba bi ntena a o be dwa na do ntimi han dan ti me papa ka me fa ma adwen ma no enti edrumre bi maame bi nso fie ben ye de no maame badu maame no ode me atotan ma minima de oje free me nti o mama ni nka area ho se ba ma adwum se meton fie no kra free ho afri maame no nchen because no obi table so na se o ka se o tan wa ya na ya tembia entokwa na meton dan no me ni me junior sister ene ye chase kanti da ye ko jiska no kra no na maame na ba me ho tachiman on me ne try o san free me nchen kwa kra nti da me ko jiska no waba si me ni na ko jiska no ene maami ade na ba he me ba twan na o se your friend say abena free me ba twan maami MPP a o te abura so asie side ho enti ne ba sa me ni na ko jiska no ti me ofa na o sin sign krata na ma ye jiska no kra ka say maami o ya mi ko di na chidie mi nue na me se maami na me ne tena ma hu boni bia wo ne ho enti no me ne no ya be kwa ye be ko enti bra na o to dan kra ka say mi ni maami no na me se na me ne te enti ko ba me ho enti na me be jiska na odi ma chia ye ba ye enti me so na me tag nyane say me ton dan na matu kwan makwa bruchiri enti me ye jiska na ekodru fie na ma America hwe me say adwuma wo ye ya odi si ni fie no ode mo ne anwane toilet roll ekota kwa ni Christian hu ni vele na oye na odi si ni kuma si fie no enti ma me no se me ne nya adwuma na kakra na ye adwuma na kakra bruchiri no kra me nko because adwuma no ska wom na ma ton toilet roll no me pa so ane de toilet roll na ma toilet for mo no so ye de be ma store for ene anwa no ye de mo ma so mo atu ayeka so o kai na still am de bruchiri di mi no so na wo de ye try ne be say 6 months bi hwa ade na obeka say say bruchiri kra no o ska wo koye den wo na me de ma adwen mama me no nti wona ono ye say me ka say me ji me do ma bi hu sika ene ma pata bi hu sika nti no ntwen ene o say ne ba bi ware ye frɛ no kwabra e wo kuma ase nti no saa de amema ni kan emra ne ba na ayefro no na amema ni kan first kan mra na o metuetu ya ne ma na mo akɔgi sika no ne akɔgi sika no dada sika ni nyina ya say 400 million na me de ma no ena me diska ne ma me no o se me ma ne fa sika ni kan metuetu ya ne ma no ka iti me mra no wetuetu awi na ya lodu de ko ena me se me na atena so nti no ena me hwe no so e ba pani me ne so me nim so betumi ai me sa na me de 400 million no e ma no ena no di kan diska no ba ye enti obi a so me ni kan first kan ma na fa betu ya ne ma no ka me ba na me se antina ne ma no wetu ya ka awi o se na na me bedru ye me na ye me ye o enti no makola ye ogina hwe no de na sa kire na kola bi o na te ye frɛ no me bro na makola ye o ye kron 4 pa enti me ba ye me hu so free school ma ba no ena ma na ye so ye enti be se me dwere duro ni kakra se be ye ko a metimi anante ti me diska na koto bank enti o ka sa na me se na de na wo ba 3 days na fe na ma ba ada na ne o ma sika me bro no onim se wo sika bi wo dem ha a o ba ba wo dem ba bi a ena onye ono ne so ne da ti ba sa na mama kuma tu yi ti me ne kasa dem ho ha shash ma tenant asa o mo fi ho nyina o mo pejina ma me no window na chi a na o mo tie me ne mienu wo dem ho
enti saa ono this kind bedru ye no na ode de ka e na odwane ba atachi man Osei ode de ka e na odwane ba atachi oba atachi man na ka ode de no ka ode de no akire etiateze man we ka bera no ode de no ode de nkrofo bebre ka enti saa oba ye no koje bank crowd loan odotobri e ma ska nya ye so di twa loto oji lobosia on fanya adwuma na odi twa loto enti saa this kind ba ye no e na ode betuetu o start say odi tuetu anaka ti me ba ye o ka kire me say ode akoto bank no o ka kire me say manager no so say 1 month o be ma no 40 million interest aka ho enti saa dia me ma 1 month na so preku na ye nko yiska no ti ba sa me ka say onko yimbisika kra ba me na adwuma no kra me nya nye e na ode me tena ase say me ma me no ade na me yesa e na me say no my 3 days kra twena me no nyina mu first card brand kra wo say me first card ma oni ka me tuetu ane manika say ba ya me ba na wawie ni yelo de ba ne say na obedu ade akoto bank enti me onko yimbisika ma me na me ko no ka shem say o de obekwa ko yiska na me nya abotre na ye Friday enti me hono ana ode ne phone ma me ode ne phone ma me say me nje phone no na me je na me say hwan ya o so de me nje hwan ya o so de me nje na me je phone no me je phone na nipa ne so ye bank manager e wo dotobri e wo agrek nzema na me ma me diska na beto ho na me ba ya na me ma me say wo kana ye say me njini ni enti me ma 1 month ne so na ye nje interest 40 million nka 400 no ho enti wo kan sa me ti ase enti 1 month me ne ma me ne wo fie ho me ne wo ho no enti me hu no wakoto we me ne mu ya say ka bi di anwa ba na me say ante na wo ni ska bia e wo ho because tachi my crime ji ska ni we no me ma 8 million and sana me de 400 million ma me de cheo e ba ne say na bedu ya say wakosa anwa wo say anwa ne nya ne dia na ne nua bi anwa e na so mu metwa blocks no e fangu na plot ne so no ba sisa enti me hwe de ya na ma me no I say o use ska me bisa na o say ne sika bi e da bank e wo ba bi e na nipa ne de bre no me nkasa na me say nya de ya 1 month na be so ama ya ko yiska ne enti me nkasa ti 1 month ne so ye no mato matare ode ne tuma mama mama to atare na de be cha ma yakọ bank no me de mada me da ho na me ti se wo kasa e na me sorry sa wo no kro wa sorry adware wi afra ne ntoma e na me se anti na me no nyina na be kọ bank na e ba ne se no wo sorry adware wi afra wo ntoma me ti wo kasa na ma sorry na wu nyane me ma me nkodware wo se o me pesa wo da kakra wa sorry de ani kodware bre ne ye nko me kodware ba ya ma me ye dwene frifie ho agya me me hu na chi akwan nti ho no me ye stranded moment no enti saa na day na me bedu ya na me ne ku oska no saa de no odiska no koto bank no saa na tenant o mo fi onyina ko gina window na enti saa na tenant ne de o mo nyina ni ma me ne ka no enti me ba ye nso no ma obi ma me nchen me te wa na o te me nchen because onim se o be ka ni suban e de a kire me ene tenant no mo chia me o chia me kra na san chia me bi me a wo se ade ntina a chia me saa o ma chance ne house help on ne te kra no me pe sister na asem because me sister no me bo nti wo pe ska to adro kra no bisa ma me no fi no eti sister na eba ne sa na mama sister ni sika so onye nto aduru no o ka chere bi se ne house help no ye bayifo eti me mama ni ni nkomo e wo fie ho ti eba sa me ni sister bekin so no afa kura na sister no because keka na ho nsema mama be true sister no ti man ka hwe eti me ni bedru en so tenant ni hu se sika o me ho because o mo hwe se na me si kokoro ma fa drop na me to ne ma eti o mo hu ti o mo nyina ka se sister yi oni me frere suban na ye frere de ni be simu ma ti sa no mo nyina ka to ho enti me ye na sister Becky me ni auntie be ko bank na me discuss ne man free tachi my buy be o sister Canada bank 1 month time be ko yiska na na 1 month na so me ni be ko bank ko yiska no me sorry we dware wie friend ntoma na o si me ko dware me ba ya me hu auntie na Becky si no be sa auntie we achiri ho auntie we achiri ma me no fi moment na ye hu ba bi a wafa ye hwehwe na sister bi ka kire ye say sister Becky mu ma me akohwe ase wo station ho na say o dwane no oduru gata bi ho ena ne ntuma ni ena oto gata num ena ne nsa hu nyina preprae enti ho na me start say enti anti obi a mi ko dware aba me akọ bank no na se scan wan fa akọ bank enti ho na fiofo nyina start e ka cheme o ya de ko hospital bi ana o prayer mi nyina o mo pagya na o mo so mo de ko hospital kra o se da o di mojahye ko enti wo dwane free wono so no bra bi e frɛ ni dawu a o twa loto ni dem no o ko hye wono na ire o ko yen so no ka kire ni say o mbi san na ada na ni fie o ha ya no aba o mo ho o se na kola bi da hospital no mo discount man so nko yi no scanner fa ne search ntino nti won ti mi nko fie nti obi so o be send scanner dia man nti o person nsa ka scanner okoyi na kola na ansa wa ko fie nti o kan sa na bra no so still ana yo mo because o mo so mo nim na zan no nti won de o ka hwe ne rese ma mi be so obi na wa ye na zan wadwuna ba ye ha o na ne re ne se ya se ye de ye hwe enti entam hodie area hodie me be da na star mi case ya mi aburu asefo ne kromo asefo obi enim na na ama mi case we enti ene me na ma no obi ade ne se etre me so ma mi dwane ja me nya yize dada me bra ankasa me ne ba girl my stranded ofio me ne ba girl timi ko a chete fie obi ma de kakra kra na me no mo ntokwa e wo fie ho
enti ne ba girl me ne kontokwa na case ne ko so full line na police commander na ka share me say enti kwan a wo maame de girl na fa so nie na wo maame no obi sa ne ba na ne ba ne so ni ba bia ne maame wo e na o say enti wo maame timi de obi fa kwan we su dwani gya no na mo so mo ha no ofio because of some person mo ya na ono so free ho eja ni sika no ene ono so fio do on free ho enti one police commander no ebi sa lady ni se ne maame wo so ni ba bia ne maame wo then ta na ne maame adwane be 2 months and I commander ka share so maame adwane be 2 months no ni ba bi wo enti won frɛ wo se minim ena so maame adi boni enti won so be chere ba bi wo na se mo pese mo ya na lady ni se free fio wa bra ni sika so on je ye ena dada me de me ye the police commander ka share so ba me the case na court na se nipa ni dwane ana me se me de wadwane enti no me ti so ha na makɔhwehwɛ no ene a lot of fun ti so ha brodu nkwa me kwa brodu nkwa o me ko ka so PC me ko ai Cape Coast e kwa hwehwɛ no ho nyina because ba me ti so ara me ko because wadwane chaminity na minim se metimi the case na court enti true say me ne ba ne ntokwa no na police commander no se metimi the court but e ba ne sa on be ne substitute service on mo ye bibi o court on do kwa kotata ne dan no ho se be ya ne ba no kra be ka hwe no ba bi o bete se case no the court ni nyina ye de kopɛ me the case ne ko court ko fa lawyer ni nyina police commander na de lawyer ne maame e ye case no ma judgment enti me niam akra na me ton dan no man ko yi me niam akra ma me papa mo na de me niam no ni nipa na ton dan na yi me niam de bre me because sika na me de maame no a me ye se me ba na ma bepe ba bi asma ko yi me niam no sika na so da kwato bank o jene jame e ba sa na mabusua me ntimi nko because o munya tu me fo se maame no me pam no na ma pam no so kura so awaton me so ama ton dan no me ntimi nko mabusua mu me papa ene me ya me ne papa ya aka because of sem papa ka kire me se maame no me pam no e na ma pam no tim papa me di machi se maame na ye me sa me ama so oden eti me ye se me papa oye me den kra me kasa ne ho bi because nka sika no se kronfo ne fa ye kra na an Robert Nigeria ene so eti se me papa na se ma ya so oden kra na se bibia to me wo se udi machi me papa ni machi me papa se won fa ho ma so oden o mu nya tu me fo enti 2016 na me ba kuma se di ya maame ye me sa me nko mabusua mu da tachi ma me timi ko won so me nko me na fie na nsia na me na mo kra start so mo hwehwe me nko ho enti e ba sa nche so no wakọ ye oba de sefo yes makoye oba de sefo afere my free me tibia because me ho nto me fie wa me tin ne bag girl no chila na we wato ma na me kru Holland me ne the time me ne jai me ne wo me 2 boys no me ne be ma ne jai enti e ba sa no mani bre ya nkasa because busua fo nyina dan o mani ma me se ma so eden we ne be frɛ me a we ne be frɛ me anti me be ye keka o and am the case ni ko ma the court na kokota ye case ni nyina awie ye the court bia akotara ne bag atete afiri ho no wasan di atem because case wa fie ho kra na me sena ya me judgment no ma ye process ni nyina awie enti 15 December no ena ma me no baaye me ko court o baaye kra na o hyedem ena area ho for started so mo frame me say ma me na bo o baaye kra o mpi o hyedem na najo one o baaye enso ye hu no enti o mo ye sa na me call register me register ma me na ba but ma me call do me afaso enti me de me kwa report to police station me ya che no me pese me hu ma me nanim ena me call na register ka che me say case ade abakota aka process kakra bi no wi ni ye koton dan no o baaye wonya sika na sen ko de aba because ba bi sika na dunu so nya de obenya eti edu se court etu omo fie ho no a samre no onya sika na o de beba na ono so afa na dan ti register mo ka say case e wo court de me san fa nko police station because case ni ma wi na me ti ase nti e ba sa na omo so mbekwa akoseve ma me no omo de hearing notice call ye omo de call ye de se wa ma court e beton dan no de ene 15 December no ene omo de say nti eduru ho ye free case na woni oba e sa ko register on ye me bail register so free me bail na me bail de ne ba ko 3 ho ye free case na ma me ni ena judge ni bi sa am sa brand free na am sa brand free no no se ma me na ucha no ko share hen a waje obi sika adwa na waye case ni nyina wo mada na e ba ne se na se die wo se ai se mo nkrata na de be sesa ne dan ho no ye omo mfa ma ena judge ni se why na mfa ma because enye Patricia na de ba bail for na de ba omo de ba so omo de camera twa e de be chere court na ne de ba ye na hearing notice na de ba ya wo aba no ye de be share wo nsam o se da bi ye de be tare dan ho no de aba na judge ni se ne ti wona lawyer for to nyina say yes omo mfa ma ka we de na ye de aba wa ba na se mu do bi kana mu dwane a ya na mu fi se mu ye de kokote no ano no mu te se ye beton mo dan de ano ma ba mo ba mo se ne ye de ba nyina mu hu enti e ba sa na judge ne se obeka sa na judge ne kan ba bi eska na du chire no kan ni interest chire no ba bi edu na o ka chire o ye se wo ka sa na judge ne se no ye wie case no ya ma judgment awie bibi edu se ye je reserve to oni hwe ka enti so betimi aka bi a chire court age so wo lawyer enti e ba sa no date a judge no na judge ne se on grant me enton dan na obenya ska na ba ti judge ne hwe ni di na judge ne ka se o the case no e hwe fifth eti fifth ni dura fifth dey fifth April no e na o de share no 14th April no Valentine Day
ɛna ɔde hyɛ yɛ nti ɔde hyɛ yɛ no maame no baeɛ na maame no ɔbaeɛ no wafa lawyer ɛna lawyer no de motion bɛto hɔ so ɔyare yɛ ɔkɔhwɛ ne hɔ yare den na judge no ɛbɔ case no mefa lawyer hɔ no moment wɔ na me ni lawyer but mefa lawyer ɛma lawyer no ɛbɔ ne motion no to gu yɛ nti judge ne sign my date yɛ ma reserve price ɛno so yɛ koduru yɛ judge na lawyer na sign the motion foforɔ abɛto hɔ nti 11th May no ɛna yɛ kɔɔ yɛ nti lawyer no judge ne lawyer no de face na judge ne say no ne lawyer no bɛka bia no obetuma sa na dwen because case ni ya ahwie ɛde ntina bibia de kɔteta ne dan ne ho no nti no ya wie bibia nti nya de obɛgye ɔmo bibia tum nti one interpreter ne ka kyerɛ me say court the case na hyɛ 9th nti 9th no court bɛkasa ɛna me say mate 9th no do ya Friday na yɛ 9th no me kodu court a lawyer no judge no say lawyer no sorry kasa ya interpreter na ka kyerɛ me say judge no say rate no yɛ nsan yɛ nti no me nsan yɛ case ne foforo ɛwɔ abra case ni yawie case ya waje judgment case ya maje judgment aye bibi awie a major reserve price no me nsanye case ni foforo ti e ba sa no na me sit da any court wo enti se si a opese ye den ma enti se si a no case ni yawie enti anya de make case ni foforo enti abra free ba bi a wo abura asofo a ne kromo asefo amutie me abra free me sire ma wo a wutie me biatumiri ka ka kira abra free se on te so on fa no tv ni dem kron kwat no bi dia na your announcement ni Don't hear me wa. Don't hear me because oba me life mu no. Wa bet my stranded. O manfo. Me ho to me da. Yiji anko no de me fa mbesi ne. Afenso ma hwehwe me hwehwe na gigi ska free enkrofo even court lawyer cry me fire no. Me so aba e na me gigi ska bi 30 million free when am dey so ska tam dey man lawyer. E na ye 70 million. Ma gigi ska hwe ma me na enkrofo kan ti am say je do be kan hwe me say me sanye case ni for. Efesia. Mami eye Fasia why Fasia na ye nyina ye Ghana for Ghana amamra no Ghana ni babia ehya ase obi ani wa woboro mra no so etie kwa bi so no say judgment aba na se ye nkoton maame no fie no na se sa ye case ni fofora maami anwumira so ametumi aka achewan say je say ye de call appeal court what am I say na yenkohwehwe sa ankrata anim asem a yedia emfie pi yentimi emmo ni nyina enwu ensan consult from the scratch what did me John say enu ntino say judge bi atena so na wabu asem na wie kire se maame no wabu kwase a entino na japade ehwe ne enkoto ne entua woka court wakase awie what am I say enti akwa bi so no say judge foforo bi aba yentumi nka sɛ omo adwuma omo ye no 7 preduasa ye boagu debi omo nim de na mmom sɛ wokura judgment nye de bia to TV so de a ekwa bi so no ye bɛkɔ yanim ne de akɔ appeal court na ye de ama ye lawyers omo bɛboa wate ekwa bi so na hɔ saa na ye betumi de aboa omo na samwa no for sure we are say Osei maame your friend say bena free your friend maame MPP lotto for no Kumasi lotto for so mo friend lady Kumasi lotto for nyina lotto agent for no omo na hwe bom to omo kra na ekire me omo tete omo ha na omo akɔhwehwɛ no omo tete omo na omo aka na makɔhwehwɛ no omo nyina ni masema me kan bra George bro usu brand bra dawu mu nyina me ba mo ho no mo kra mo che miska na mu nyina makasa free okay omo na samwa awu sɛ de wo mu nyina ne sɛ ye bɛsrɛ drum bi a na nipa ye ntie futuo kakra na o kan bibi sa asɛm ne sei ye no wabusuafo okokra wo nkɔ hɔ minim time na enoma ekoso no action a woni omo play nti we no penifo so no ma hwie gu a se meme ne wan ka wabusuafo no ni kwa se o san ye se ono omo because omo kasa kyerɛw na ewi aside bia na ya na sa asem be ka se o sebe oba kronfo ya na times obiti be ma oba sebe e criminal pa no se oba ye criminal ai fie no ha me ka oba bi to maame bi aburu ka ma oje ka no bro ne ka ne ma no oje koton ka prebo anfa ma he edru time o mo pe maame na de ne ko police station say ma ba mo nche me na de maame wo kana semi maame ade a waye maame wodi nyambra semu na ye ya ma efia ye hu chen enwuram Kumasi hu chen o ye asubura so je se no ye nkwa hefa
eduru baabi a nneɛma bi wɔ no wanhwɛ na ɔte afidie so na wokɔ kasa so far as yɛn nyinaa to aba yɛ nipa deɛ eduru baabi a bibi ha yɛ no yɛbɛtumi aka ho ɛwɔ kwan bi so because me da bi awofo so meka asɛm bi sɛ menwi adeɛ menkɔ rape obi sɛ menkɔ kum obi a deɛ ha me deɛ wontumi nka nhyɛ me yɛ mo sɛ wosisi obi a yɛbɛtumi aka ho ɛwɔ kwan bi so na kɔɔto asɛm no a yɛde bi a yɛka no yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a yɛnim asɛm wode baa yɛyi yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ a ɔtɛ baabi yɛfrɛ no contempt wei de nyɛ contempt asɛm sɛ bi wokuta wo pepa kyerɛ sɛ yɛagyagye adeɛ de ama wo ɛyɛ dɛ ne kɔda no ɛyɛ ɛdummerɛ bi sa na anhwɛ yi a na wanhwɛ yi a na wonte nneɛma bi ase baa yɛkan yɛ lawyers wɔ hɔ ebi a yɛbɛbu sɛ wɔn sɛ ebi tumi si saa because yɛnte bi mpa ne nsɛm da mmom kɔɔto asɛm no ankasa no yɛwɔ te sɛ deɛ woka apii no yɛwɔ kɔɔto no different yɛdi soɔ ɛti sɛ kɔɔto bi kaa saa a yɛbusa sɛ ɛtumi yɛ saa nti Oforisuo yɛmfiti prɛko pɛ ɛnkɔ keka nsɛm bi no yɛwɔ lawyers wɔ hɔ biribi sɛsi a sɛbe yɛbusa wɔ mo sɛ ɛtumi yɛ saa because kɔɔto no mmara no ɛne yɛ judges ne yɛ lawyers no wɔn wɔ borɔfo bi no baabi akoakoa bi mmom ebi wɔ hɔ a wotumi sɛ saa asɛm wɔ deɛ me sinsa me baa wiase me nti bi da na yɛbɛsrɛ yɛ kɔɔto sɛm no de bi a meka Ghana nkoa na wokɔ kɔɔto na judge kasa ne yɛde stamp si so a ɛhɔ na nipa na sa gyina ka sɛ kɔɔto abua ade ama wo de nanso yɛ bɛrima a wopɛ si hɔ woba bɛgya mmarɛ agye sɛ Ghana nkoa yɛbu asɛm bi ama wɔ bi ɛwɔ Ghana ha bɛsi nnɛ nipa koro nsa nka na adeɛ na deɛ tie nie Oforisuo kɔɔto asɛm a da bi a yɛ ana yɛtwe na wei ayɛ sɛ no ɛyɛ sikasɛm o maame nsa nkɔ starte ɛyɛ sika o ɛti Oforisuo yɛ mpɛprɛ ho ma ho sɛ nipa bi ma ɔta kanyɛ ɔno na ɛbɛyɛ yi na ɔbɛnya bi aka ɛnti wo deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ yɛwɔ lawyers wɔ hɔ yɛnkɔnsɔto ɔmo ɛtumi yɛ saa yɛhu kwan yɛbɛfa so wadaroma pɔkwabena Oforisuo in fact ne kwasɛm papa yɛ asa papa yɛ paa deɛ ɛmu asa yɛtie yi ewienam na ɔmo asɛm wɔdi nkɔbɔ fa sikasɛm bi ho nya 200 million wasa ka jaka bra kere hwɛ hafa minkasi ni bi si ego bi but sɛ yɛ wɔ hɔnom na sɛ bosɛm bi aba de wo hɔ no fa hwɛ hafa itie wa ne obi amia do bi la sɛnke bi a na no ma bi ayɛ yi bi na yi sa na ɔmo de abrɛ okay asɛ na do nsɛm kwa what ya say wa no akyere mu ye ayo na yɛnya bie na asɛbe kamaame wotiwe na ka wɔnya bie na ngongo sɛ 400 million ana na maame no ɛtumi miɛde akɔkɔɔto deɛ de ho ayɛ mehu paa o nanso yɛtufo kakra bi metam ne sua yɛtufo wɔ amansan ɔmo mpɛ bi miɛfa nto ɛ me so deɛ wɔde bɔ miando bɛto kama na ɔbanke wɔ me deɛ ne yɛtufo abɔnten deɛ me nua bɛyi sɛ mempɛdua sɛ wɔyɛ hwehwɛ ne mu pɛɛ paa ɔmfa nkyɛm sɛ meka saa because meka sa yi mmɔse ne mpapa ne namfofoɔ wei ba ne maame ntena maame no wonnim ne fa de bae wonnim no wakɔto sikoso bi nkyɛn ɔkuta mma wona ɔbɛyɛ adɔyɛ woman papa yɛ wei deɛ sɛ mempɛdua sɛ ɔkɔ ne sɛ sɛ yi woso kora saa tam no wonya abɔfra eti prema bɛnko ne yɛwobɔ ne akasa akakabisɛ bɛpa ne na wɔ so a yɛtu for still na wompɛ sɛ wobɛyi wo tafi ase a hwɛ baabi akoduro hwɛ wodeɛ sika no kora pɔtepɔ ne dɛw no hwɛ ho ka sika a woakasa wotwa wote sɛ maame no wɔ ha na wotu amirika no akɔ wote sɛ maame no wɔ ha na wotu amirika no akɔ wapaa wotena ase a wo santesis no ɛsi so ɛdeɛ ne santis ɛno so yɛ deɛ adwen nyɛ sɛ na David adwen mu no ai ɛno ne deɛ no obla moyo ne santis no eti yo no bla santis no na adwen mu no okay eti so brofi wan wa ya na eti bi ma no sie na in fact ye ni a ye wo bonten ne ye ni a ye ti ye no
oh we for ye disua da bia me ka se mete ho na me nua sofo bia ba me nya ba bi na adana obenya ba bia da ba de chi ya emu se skwa me pack wo nema te nya me fi onye wo ne ye kura wo ya kura wo da bi enko fase ma emla memba owo kura ma na hye ne dan na wo ga so otase etie be srade a wo ye de ye nua bi mu ti a mo ye sade mi na tam nim be problem mo emu oya sasa bi wo ye papa e de aboa wo hwe ba bi odina kotro okay je me no ko na so wo so nhwehwe odi mu wo so nhwehwe odi mu na amasa ne mo nyina ba wo na utruba etruba woman and utruba na wo ya doye ne kan bia ntase ma me de minim no ma me de yi sei wo su no ni na free from entafo krako atabi koji ni yonko atabi kunu me si sika ye bam no kamna di si nyame e de bam tibidi si no e chese yakopon ya adom a ye nyina no ye behwehwe ma me no na emra no shede ne wo mra asem we ka no ye behwem because asem odie sabi judgment abai die ye be say judge I don't know emlan die but na dawroma ye behwem yes ye hu medasi okay abrotia Ofoso be ma wi Asem Mpe Nipa etufo no wanti akwanti ade na ya ka ni se no so wi aso nipa bo fo wa me hu nipa papa on said and san ya nyam se wiki last week wofutu a wode e ba ye se obi etru kohwe enkwan ntru ni nkohwe wuo obi ton chine ma wa emfa mako enanase maami in fact sankenya mramra asemo amede me this time around the crown of so bema obi ye wade aye ni bitu akade kwan a wo pese wo fa so no so be ye ne ya no ai because one say o de kwa court wa bre papa one say motion ruling motion ya o mo de ba ye oba ye kra no na ne ho na wanya diabetes wanya esichire yade yankan na de 2 TV ni so no wanya esichire yade na koma ne nya nifra enti wako Cape Coast na okosa ne ho yade na omode ayi sermons ne bre no kra no na kosi ne baso na ne ba na ka so betuo no ankasa de wo ho anu ya wade ye enipa da sani waje obi muaw na nya baabi efa wo ne wo ma egu no wa hu de baabi akwa wie no Ofoso be ma ye kan kire ma me ne se baabi owo bi ya se wo tie na se won tie yen so wo bi nsen ko kan kire ne se wi aso we no se wanhwe na wantoto na na moye na so se wode mlade to ene kasade te kire ma wo ene be de nkofo age wo musika abuo mu afaso a da che wono so atebo da ho otwen no na atebo no so betimi agibi wa asase so ya ye nka court kwara mpa asem no me ma forget court na asem no se opese odi ne nchine ye nyankopon pese wodi no wi ase we sem nyina ewie na ne nkwa na nyankopon de ma no opese wo twawie na ne manya anigi a sa suban no wonyai na anya self also be my Bible say de obeye bia na da wanim obi ani wo obedua bode ye obekwa kotu menken de obedua bia na so aba na obetwa and a Bible no crap because generations say yenchiri maya ye ba no wa me ati ase ase boni bia wo na nanu mana say wa kind fo ne be ye no the third generation second third fourth generation no wonum na bebu better so abado say papa eye ba wonum say nya bone so a enti ade bia ye bia no ye hwe ye ne hu say ade a Bible say de ye wa enya wo den men fa nya wo nua say kalabule nsem ene kalabule niema na ahye de so ahye na koma mu ma no so de be di pa enwie ne ye enti ne won twa so nya sa ofoso be manya ade ne be ko ba bia ma me fancy asem ne nya me ya adom a minim se de be ma lawyer enti ne we se akwakoye mramra asem lawyer kokot omu jargons no omu ne omakokan because your friend is a ruling motion ne wa ha se nom enu enti ne ye be hwese ye de be ma lawyer na wonum so etimi ade achie yenka cha baba so nka na koma nto ne yem se de etie bia ruling na banko ade me nya sure se judge bet te so ato form sa de ntachere ma asa fa da emrem no enye sa de tie enti no ye be hwe ne ade achire na ya de fie di ama no sika no so no sika no se fie no na nkomo koton de atu aka no ana maame no hu se ye beton fie odi mirika ba wakwatena Cape Coast say 4 years ade akwasa no ho ya ade afi no waba yo ya tintin ya beji ni sika de ama no nto nka na koma nto no yem waba fie oba pako akoma to yem ate na sesia no paper no e kire se court abua sem no amawo na ka kakra bi se ekoton ni fie no eno na nchiri wa show kakra aba paper no so na ye behwe ne dia ma company lawyer na ya ma na kenkan so na se de tibia no
ya san pia ko yanim sɛ api court a yɛ de bɛkɔ na ya hwɛ ne agye sika na ma wate ha de wo ba fie ko akoma to yam sɛ de circuit court 3 no okay okay because the actual letter Emma registrar no na o twin letter we de ma yen efiri sɛ yakɔyɛ adwuma wɔ hɔ ne enti ma meka akoma to yam company lawyer bɛkan so na de sefata bia na mo bi obetuo na maame no watua wo ka ma no wo sika ya pepa ho a ehye krata no so a won fama ho anya saa de a mmara ma ho kwan sɛ japade bi owo bia no we kura de nyame adom owo dai ene mmara aba ne sɛ wo du sika mu obi no onya adwuma a wo de ma no na oni japade a ahye tete ho ne ye do bɛkɔ akɔtum ahye te bɛka to sɛ kɔ hwɛ ne japade bi bra ne enkoton emfa emma wo we de nyame adom owo fie wo kumase ya enti no we aka ketekete akasima we ya Asem Mpe Nipa betenete ne ya di ho adwuma ma wate ka wakoma to yam na yenko emfanyew aboa yenkum bi dan yenhu ni dwa we ya ye babuwa wate ka wakoma fato yam dank herbal complex na dank semen kancho say what the dank pro care aba what the dank antima s aba what the dank stroke aba what the dank phyto care aba what the dank vino aba what the dank herbal tonic hey ninuro no edin ede ebia wo yade a esa enu tie na nwumre me catch us yade bibire bia de fruit nwun anu kosu dase yenko dank herbal complex pachi number 2 yenko obesa yade na wode amaw wo se me catch us nem san yade kura de wotenete eno de wo de fa ne feature eh enam san yade ya na manfo bididi agoro nenso wanhwe ya ebewi ase no na abow anifra yenko dank herbal complex na yenko sa ye ho yade na ye fom kwanya na ye ko pachi a yemfre na wo mo enkyere yen efanti tempon so 0244017556 0244017556 and 0266593330 0266593330 Dank Herbal Complex wo frew na ye ko se ye ho yade 3A Herbal Center wo 3A co capsules cocoa master wo de abadwa so yesa cocoa yade no enipa bibra bia da wudi aduane ekọ wo yemu cocoa eye den ebia fifiriw cocoa ewo so utwumu ne betre ye pe cocoa ewo so pese utu cocoa ase pese cocoa be fifiri wani ase pese cocoa be da wani so pese amama be gina usisim dia 3A co capsules cocoa master ne nanwumre me kanfo nam dia mawo na be maduru ba bia o mema yomni anim wo mere amama ya gina usisim 3A co capsules na ode A2 na amama ni nyina da wagya onan na afamu akọ be maduru ba bia wugya na ne moja firi mu ba cocoa apapa ewo yem 3A co capsules na betumi ahye cocoa na tu ase o posa wani ayi wisi eno eyi cocoa no anopa so de a watocho ewo moma so ansan wo hu ade cocoa age wani aboso yenom 3A Herbal Center ni nuru nu bi aye cocoa master ebe boy pa kolina ka ba dani eba mr eba ni apidank okwa ubenya bi ato 0546 170 1070 0546 170 21st clinic sciatica expert ono na ye kana se me nanwumre se ye sciatica ne dia eyintrim yade sciatica ne so sisi fa usire mu na kokom abesu na se ya pa atwum wim jajie papa okoto no aka ho sciatica man nananom ene mpanifo pii no a na academ ye kotu sciatica yade ase na 21st clinic ne ban no mu yehu se yade bi de sciatica na baso body a waji wo manya asem keto akora ye konya kotu ase de a yade bibire bia de free trinua no kosu ye na ase 21st clinic ko betu ase na wo de amawo laboratory ne scan ni fidi ahudo opinion do be fifam massage no nyina da obeyo bi amawo na dwuma 15 branches na wo bie wo man Ghana ma no tu sciatica ene yade ahudo pi no ase kuma se hwa overseas alpha radio nchemwa na 21st clinic wo boase cancer quarters on call chance no na edi enhwe ni mu akra do metema kazoa takwata di kofodua enkoko sunwa ni brekum wanchi tachiman enkrasa go so debi su dwabo so 21st clinic was yemini 0540311311 0540311311 yakwa homa so na yekwa twetwe enkomo kakra papa yasa nemom wo kyerɛ nyame adoma ye de bema ye emra nimfo na watumi aboa yen osa akwa ne so hello yey
Ose court bebree wɔ hɔ a yɛboa nsɛm no awie asisi dem baasa de mbɛda ne nsa nka na mechanic a wakyerɛ sɛ me nuabaa ɔsuma no gu nso na abusua because ɔmfo ka kyerɛ no ne wanti abusua nso deɛ yɛyɛ that's why abusua na ɔde abɛda no ba yɛgye mu ɛnidɛmɛ sɛ sɛdeɛ atia bia no baabi ama no nhyɛ yɛmpɛ deɛ ɛnyɛ den sɛdeɛ abagyɛ no ne fie no si hɔ wɔafa ama a sɛde mfrɛ no ɔma nsɛm yɛde baabi a ne abu nti na me atom a sɛdeɛ atia bia no ɔba ne ndɛmɛ tia yɛ mɔmmɔ me nuabaa ma mo ate na ɔbragye wɔfa wowie a waware anaa wɔfa Hello? The champion station, Papa. Mama, if you are Papa, so I'm a ball and hope new swami. Piao. Edu jama case no na make kakra. Ni sremo ani die kwanso. 100 million de be jama again ko a the mo sha se kan nyamo mo die de din o. We say e DNA. Nti DNA ne die owo a na ye DNA. Nya de 15 years wo nti e de dia ma no. Me sremo a mo me nya DNA owo pe DNA die e ma se wo se ye and that's it. Na baba wan ya busa nso obawo de. Ah, sani e si amomo sika so oni ba ndi e bia na obi a be tu no fo so onwo no obenya sika. Asaka ni be ka no brebre ma ba to na ka ne wawo ama wo. Hello? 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 Udin baby afrefre. Good evening. Me fema kwasi kokum kaza fish group. Yenti o kwasi. Me say court on conform who are dangerous for registrars interpreters. Hello? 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 Udin baby afrefre. Me free atosu na me frame na na ke. Yenti o. Ofoso bema. Ye. Me pa cho. Ma me no ka chance on kana kuma Antoni yem. Na kwa Sompa for the first one baje ni fie dia man dia ni sika man dia o mo baje man enim se Sompa what na some na da mo de mun ya no ma sika na nhye mo ba boa ama bibia aye kama ama no na ma me nso wo hwe ne se nkwanta de fe sika na de ye obi so won san fa won kwakire nkwa na won so ne san fa ne kodo wo da ma so fo so be ma na mi sam. Okay, hello. Hello. Udin baby afrefre. Afoso Pizarro ni me go to Kinkasu. Okay, ya chanti age mama why? Mafia obete unka. Okay. Da Afoso wada o me fa kunya so na matia minister ba sister sala e o ba project refi Kinkasu. Omfa Sompa Asem Mpe Nipa eni agro me chia minister no. Na Afoso ye ba sere case no first case na ina mo kan no. Feedback no papa no de no a wode nya ba no nse hye boase no ye be sere ye papa no se wo hye ne body a kwa bia so no se de o ka 100 million no onyi mo abo no ho na on pesi kan famra na ko ba sa se nya ba no ye bibia na odi ye wa be pere papa no so ye sere na yin se na ba no so ni suro me nya ba no se ahyesie mponi na opani ye wo se na nya ra ho be wo no ye be so ne be pa di no ne asema ozu di na you can send me open your one some workers in what say in the bay and only be then so and so na you can just sabia ka da boane sapa vuzu de konde vuzu medas me kwa mu bebe. Okay, asante mampon simple stores mameli ne nana ba ko ye fen honorable on fa Asem Mpe Nipa agro kwa mechia no pi ewo asante mampon new diamond abrotia. Ofoso be ma yenka che obi owo ha ma ne atete obi etwa ne nsase obi etwa ofu afa na tekode ewura na num se Asem Mpe Nipa we there for you enti bomodian fry 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 5878 and 0552 0955 93 0552 0955 93. Yeah, for happy wonderful birthday and comma Mrs. Irene head of department judicial National House of Chiefs one Emran Sem ni nyina no wono na head ewo ho enne na woda
maami do fie nyankopon koso anhraw na oma wonimde nyansa ya wo nso no obetimi ede adi dwuma no na watimi aboa ama omayin chichireye ene ne nkankro no etimi akoye nyamepa ena yesre ede ama wo mene daddy ene mommy yes we love you so much nyankopon koso a ema ne kanea no eni wanim happy birthday to you Mrs. Irene na sanso ena yemfa happy birthday enko Emma Eric Osei Aboagye Junior we efri yankase marketing manager Mr. Ernest woni ni nua panyi Mr. Eric Osei Aboagye ya no ewo Italy enne eye wonom baketche na wodente no ketche wo papa mo se wo do papa ye nyankopon ema onyansam no so te se de odedum Solomon no ontutu anamo ensibia ekron emfa ema o we so eye Tracy Dakon ne birthday enne na ono so edi na woda baba waketu ne papa Mr. Eric Dakon ya wono so teta for 3 miles on fie dwumede eni agro ne ba eno no osinyame na wosre edi ama onyankopon koso a ema wonyansa ene nhunumu aya esi asente no happy birthday to you papa se odo papa ye na de atwato no so ye sister Sarah Love way efri ekwoba Jesus empremo bema ho Sarah we me to St. Monica JSS oh okay Sarah Poku anim yo enti ene enso me school am call you asenti na toda bia bintimi nkansi em fancy wanti Sister Sarah nyakopon koso enhira wate onhye wanimonyam oma woni emanyina enkoye na ensi wiye dia ohwehwe bia no erade enyema wa bra wanya afeba ko ede aka wonfiofo so yen sorry so papa banti no okay, yes, sorry, no, na Jesus Miracle Fire, and Sabri Jesus Miracle Fire Church, and Sabri omudi nyamia semo emu esham na madika kacho se ukwati nyamia sem eye bibia enye yu na nyamia sema yikukurumuti se usa ho ebopa enye ye enuti ena Jesus Miracle Fire Church ene wodi nyamia semo emu esham na se utrase na utie bia wosoro ahemmu no ubetumi enya bia ko efise enkyerɛkyerɛ papa ena wode ebeba wo Asem Mpe Nipa dwumadi ena Sabri yede emu eja aha no nyame adoma wo kyena Asem Mpe Nipa ye obi de mamo ye obi kan ye obi ekyerɛ Asem Mpe Nipa ene obi bia da akwanyansa so wo boaye ema dwumadi ewiemu die no ye beda wo mo asem ne mapamfo ye ko long time ye ko no na Jesus Miracle Fire Church omo ena ye de dwumadi ewi eja wo mo ama wo so atoa so o papa me ma wakwa aba ya ja open kase impom te say nyamiantom we de nyame asem de ukwati a enye yie enokre bia enwumire Asem Mpe Nipa yapon yi yetiefo nyina ehwe se obenya enkwansuo ewo nyame asem anom na wamen efi se nyame asem no ya de bia mankwa ma hoto enu ti no yijaka se mu na ma be ba chopen kase be da so nyame chiropen kase Otiefo samre onyame nyo kese na awurade tonkwam menim hyanna so wa yenhyira because osoro abie kwan kese edi amount watie dwumadi kase konkona emu hwam na mu yedu ema samre so de onyankopon asem so etoa so babia wo bia mesoro sekata woni ne mompaye na yemfa dwumadi ne hye onyankopon sha osoro katache jankobie da hye enaso yaboda wahunu wakwa mabo adum se enaso me mraka safidie kese so na fam so kawasem da masoro se be yibi ni padua si babi na ma ni padua nyawe hon konkoro be den ni obi mu na be kasa fa mu na hon konkoro be yebotuma ma wahyam ni nya tumi na wahyam na ya wode no wahyam ayenkurumdie ma hyam ni nya ja na asem na kese na